or the SSM. Abo apahon sema aduanan baako Akoma 87.9 FM Akoma munsam dwumadie enebre aso se Maa Akos mene mabadwafo yede ebrem no na enne wa se wo hwe pre-promo no a na timu nsampa ensem a ye ka no enne ensem ewo mu papa na daben ena yemeyi eni beda ho na yehunu se ye memei asem no emu edu edika editie enuti ebra ye ka no na wonso wa ye krado so obeyi yiwasum na fei wafi wani ho na wonso wode ahwebie na ene ye beche ye kan say time no ye beche bi ya no kutoba ai ene ye beche bi ye che voda na ya che MTN na yache Airtel Tigo na monsumo de ayemu data because mu jina so sa from KK to KK enunti ene yede ebema mo na wo abaye fast na wonsa ebaye peta brentem na jese wodam enti wo benya no so benya MTN no so benya Tigo no Airtel Tigo no se benya Vodafone no na wa drop your number na yehu se wo na wonya ye enti yenhye ne so sa emre kwa animu no yede beto so na shane so sa dwumadie ya wuti Akoma mu nsam dwumadie no baabia ai obia afa no baabia enti wokọ nka wie se ya nka wie zongo assemblyman information center wo edem na Ironboat at 32 kotwi ene brofedu Otontas security doors on Ironboat wabie at the atum adepa information center kotwi afeti adepa on also abiatum BJ taxi driver was it drobber papa was in a taxi nimuno on also wabiatum sanso and a big love radio was Spain on also abiatum radio no mo bo wo fie was safu bobo bonso so abie ade atum ku ha hye so se wobese ahwe dwumadie yibe ewo Kings TV o say Chrome TV wobehwe bi so ewo na mom no join me ewo Facebook sisia ewo Akoma 87.9 FM Akoma 87.9 FM na YouTube Akoma 879 FM wo sha no like wa comment na wa share. You like, you comment, and you share. And until operation, and now you nam operation sign. And until and operation, what the better so no. But my dear say, Benyasa operation no. Media me more. Name me ya shares no. At the better so no maka say operation.
enti ene operation no na yede atum also wadoma boa yen na yenyina ya boa madwumadie no akọ enkan na mom no hyane so se akoma mu nsam dwumadie no ye ni agro wa wonim enra update ahodo ya yede emamo na chese yesi ade yo yesi ayeyo ye nante wo case ni so ye nyanko na mom no ye hwe se wo a wode ba ye no ubenya ehu results no ankasa enu nti se wo how bia Bomodia na FM producers. I was 0246 824549 0246 824549 0553 672173 0553 672173 and 0246 903987 0246 903987 so wo frɛ sa numbers here producers numbers no wo frɛ de wo bia no ka kyerɛ wonom na sɛ wo pɛ sɛ wo do wasam no so ba akoma mu nsam ana akoma station ha ya wo askwa yane si akoma se mo ɛna hwɛ ne mo TV3 wa akoma yane ya wo askwa yane akoma se mo ɛna ɛhwɛ ne mo nti oba ya bɛhwɛ na yaka wasam no ede amount so wo de wo comment ba o WhatsApp no ya fafa 0245 301462 me WhatsApp line no 0245 301462 so the first one ya back in kind won so wo comments ni bi ede amount na akua Foco 2000 bookshop. Ya baboa ya mano nkwala na omo bondodo. Enti se wan pe books we bia ama wo mo a nkwala na be bondodo. Ya wose wose nche se emwa no book na wo di ama akwala no emwa no. We hu temptation or tema station. Can you imagine the compatibility? So brofo na make no. And sa brofo we mission free Foco for book. Can you imagine the compatibility? Ma this person with you rich mathematics no ebi wo ho science English social studies no ni nyina books ni bi e wo ho a e beboa nkwala no ama omo ehunu ade enti me pa cho kan ho kwaje book ni bi kan ho lower primary class 1 to 3 upper primary class 4 to 6 junior high school senior high school nursing training colleges no Momra Foco 2000 bookshop and stationery na momaje ngoma no naka ede wono mustampo natimi yenso se no kwa yetumi etonton sa ngoma wei ema no ye calculators marker balls pen pencils sticker pads drawing materials materials ye color works envelopes rulers mathematical sets ni nyina no ebi wo Foco 2000 bookshop and stationery exercise books notebooks bible versions ni nyina bible ye wo bi ho me se sofo no omo nka enipa ne so wo kwa efom na wo gya wo sekan wo ha wo kwa enye yie enti mo asole ma ni nyina me ka nkoje bible mfiri ho Foco 2000 bookshop and stationery mesrawo Kumasi ye wo K04 K05 K06 and KO old building or plain building no KO old plain building no emu and ye wo 0544 000015 0544 000015 and 0544 000016 0544 000016 offer numbers here so ya beboa wiye papa na yeko Facebook Isaac Amwani was please share powerful program and to mongo so and share operation ebide abeba beba and until wa wini na cha sister Hattie from Paul Mama Herita Jesse Woguswada and one so ehwe bi ofosia odua homa one so ehwe bi greetings to you Maa Akos and crew na God bless Herbal Complex. Dr. God bless, Dr. God bless. Dr. God bless, Dr. God bless. Was it Mema Nasa? Bema was someone pass or Babuao. And na Bema be was one the Beman air phone, Yakete, to send Kurumano, Mr. Dr. God bless, or Bema Dio Moore Ding, soon, never today. Now we called off on Chayan, any Ebajo. Was it when ya, Coco ne how, when ya be what we need Pedriamua, or Bas Wanda Canono, while winning himself on yet. Enyama yanka. And yet Yabaka
siesie ho ka ho trumika ma wo na mo to ne ko Dr. God bless wo na wo mo no siesie ho e ma wo kama ase e ma no so wo che ne ho e ma no o che ne ho ka ho fa so wo kunu nsa na ne ko Dr. God bless o be che wo ma e stroke type ya bi kompo ana hepatitis B dio so ne adro no boa yade bia yade mankura asabra wo wo akura no bo so twentwem se body ya toto ana wona mani sansa ya kaka na hututuo gonorrhea syphilis echo ana pokra se etwa yade wo so na pese osote ene asthma kra de bo so me na jese wo so ate kama asthma no ni nyina ekuro asthma ekuro diabetes ekuro da wo na ho da wo ba bia ekuro na etu wo na wo se obi antumi nhwe ma wo no Dr. God bless se kan wo bra na wo mo no onyi kuro ni nyina mfiri ba bia da bia ma no kwasam God bless aba complex ye was kwa ye ne Presbyterian church no ena edin hwe no old health insurance edan mu kran dan suman ya boyen sese sika ya bajo ni na so ba ye ho a eni da so benya yaresa no 100% for 0243 641860 0243 641860 na God bless obajo so afei ena bayire ne yankwe na yene yenua ba Kate entwetwe enkwamo join yen ewo Facebook YouTube Kings TV Osei Chrome TV Kate Ma Kate Ma Kate kasakati Kate Ma Kate wiei Ma wie de boko na meni abrantie bi na neti ewo bo ho abrantie no meni natina 2 years afa de ma yinse pie mu a ateti no ha bi ode me fa so no anya sam ketewa ma be ma yin fi me o ma miska nto aduane ni o ma miska nko hospital kra me ka won fi me Akoma nam so ateti ni niam ode me fa so no enam so ma me ye se me kwa koka manu aduro ewo bo ho school enti ma medru ho no me koshia asofo bi wo ho ti medru ho na me isu ena sofo ne ba me nche no bebusa me enti wo hwe de kuta me na ye aduro na oyere me ena oje aduro ni free me so oni sister bi ye friend sister Angie no mo bebo mpa ya o park no so ena oje aduro ni free me nsa ena so ma me ka me ha nyina kire no e ma ne ma me too free baby a me wo no e wo bo ho e ba afrancho enti be ma ne ye no ho te se sofo ne ye no ho te se panimu bi ena one ne e kasae e wo fon one be ma ne kasae e wo fon so one ne kasae no asema be ma ne kan se ati so ba be hwe baby a meti ma no kro nyame anim ne na me se me ma no kwan e ma ne mba baby a meti ena sofo ne me kasa ya afi be ma na anadwu me wo hwa na ofre me se oba baby ametin na ma ne direction na oba ya ma wa yire me se wona me beda e wo dem ho anya asam ketewa na je so no wa ya na adwen se nyinse na me ne na nyem no ansa na ni bibi baba bedi me ho no ma je so wona ma dansa inti wa yire me se wona me beda e ma kikiri me sorry pie ye ema me koda bonten afi me da ho na no asori se wo ko afi me da bonten wa me guso me da bonten wa me hwe so no ankasa asan ba oba ya wakwakura dem na me ka chen se okay da bre de bi wo ne mum se pa se mema ho kwan se ene me na de me ma ho kwan ena oda ya ade chin ya okọ no ma me 50 cedis ma enu anu no se bia ma biem 87.9 na ono na ye na adwen se asanyin se no ne menyem na ansa no bema bibi nchi se bia one me dansa se bia ma biem e ma ye sofo no ko so ane ne kasa still na je se fia no nde o mfi me enti men so me hwɛ mu TV so ɛna me yɛ sɛ me de ma sɛ me ba bɛdan mu na maboa me na ba man your friends saying ma odi Kofi Eric no wo shia no wo hene fa me pacho me shia no obo ho ebo ho na wo kwan no oyɛ dan me pacho na me kɔ akɔgye ade o madam fu bi ho ɛna me kokɔ shia no na ase
baby omo won sport bi wo na wo ko down for mpacho e ho na mihia no na one me keka ya na chese Akoma FM 87.9. ma wusu ana wo sere mi bisa wo me mani abreche wusu ana wo sere na bosen pacho na ye nwumre beta ben be 8 na wo te hene me wo ebo ho ye fro ho yoso ma wani mre yoso ha yoso na wo kwasra wadanfo na ju 8 wadanfo ba na be ma mpacho no yo ba na wo kwasra na woni fie na wo hia be ma no wo sport me pacho nya sport ho as a sport na nim ho no mu gina ana me di hia no na o se wo pe mpacho na ati ase ana me ka chense me kwadwen ho me ka chense me kwadwen ho wase wo pe kwadwen wo kwadwen wo wie ya no ti ase na wa anti ase pacho me ti ase ba ma no ye adwuma ben otwika Akoma FM 87.9. Kwahin. Otwi ono no utimi fan dropping ko baby a owo ayi so am run about o so obawa ahunu mpacho okay enti ushia no na ba ma no okache ose otehene ofiri hene ne maame de sen ne papa de sen wo de na okache o fa ne ho okache me se wo ye banani ba woti kumase afrancho aso wa han dan wa afrancho ma me ye ne se o ma me nkore baby oti me ye ma wa mama nko hoda ba ma no awase ope na wo kwadwene ho no wate ase no wono no nkonko kire wo baby a wote no wanfo wanko wanfa manko ba ma no eriko fikra one your friends mpacho wanfo wanko baby a wote mpacho ono tie enti na ehene fa na woni ko se wonyam mpacho enti so wanfa wanko ne fie 87.9. ehene fa na no ode wokro hotel guest house mpacho ndia mi ame dan na mahan mi ame dan na mahan Kate ma wo dan ya no wa han na ne kofi arikoko mu otu betina me so we are serious sister we are serious oh Katie ma we are serious wo ba ma wo wahia no wase wo pe wono na ntimi amfa wo anko ono ni fia wotimu wantimi anko anko kira se buranu we suna metie me fie ni na wo mom nti una wo so anensa na de no kwa kire mu kwa be so na fa so de ban ma no eko fie me pacho no otatwemu ye mantemo me na me nhyada nti ekire santi no otatwemu na mantemo nti no nim bebia mete dada na chese ba ma no ye area boy ya na wonimu no 87.9. enye se bia wo hwehwe wadanfo no pe ene wo hu wo but na wonimu no dada ewo ye area ho bet na me nkasa no ho da ana wo de be ma no ko wo fie enti fie mienu a wo ne be ma no tena ye no wanfa wo ankwa ba bia oteda mpacho dabi wo hu ne dan da dabi wo hu ne pono da dabi wonim ne maame mpacho dabi wonim ne papa mpacho dabi wonim ne busuani bia dabi ena no obeda ho sa dan no ana wo dam no hwan na han de ma wo na kofi Eric ene wo bedam mpacho me ana me han ma de na edwuma be pacho na me we kempe na me botile by na that time ni de na me nya me we kempe na me bo no ofie nti wo sika kanka na abo ano Akoma ena ade han FM dan 87.9. ena kofi Eric no a wo hunu no dakoro no tu betena wo ba ne so nti wan na hwa ne yonko mpacho nya dan nyina no ma misika bi wa me na me di misika no adwane ma ne di ya rade akoma bu nsam dwumadie so 87.9. eno so go a wutie me se Facebook live Akoma 87.9 FM YouTube live Akoma 879 FM Akoma 879 FM eno nti bomodia na bra me se ene me che wo data free enti bomodia wo de bra so enti ya de to so na wo benya na wa so soro MTN data meche me de credit ne to so wa wo fa
now they are your data no match go no match Vodafone mobre was a support mo every day nti saa ne yɛba abɛyɛ no na yɛde ama mo why nti yɛmmerɛ no ɔbɔ wɔ akɔnhoma sɛn mepakyɛ de mame a 20 cedis na ɔde mame nti aduane bɛɛ paa na Kofi ɛrekekra no ɔpɛ sister many meka nsɛm many abere sa wo srɛ ɛne me nso masere o because when mmerɛ me nso mani mmerɛ no mani abere paa mepakyɛ obi wɔ afufuo ope fufuo mepakyɛ ɛne deɛ ɛne light soup ɛne deɛ nam sister wonim deɛ de fufuo yɛwie fufuo light soup no nko adeɛ ne yɛde yɛ aduane ɛna mario I'm so many sorry, I couldn't manage. I'm any other. Anna, dear Mario, and I'm being a friend, Mario. Mario Casse. I don't know a pay. Now, the annual, the annual, dear CEO. 20 cities in a song. But so, me and I made me sick as also. Kofi, and who would do sick as also. And what Dianema Bema was so. Now went to me for one phone quarter hour, if ye. No one said to bet now who fear no do sika and where the animal Kofi catch will say walk a young one day. Mepacho okay so be kwa kwa me ho ade. Okay ya na walk ye. Mepacho wa nkoye ba okay. Odo kwachi na wo fo. Wan fama nkoche na wo fo ba onu mum di mechi ene me ko me ma wo fo. Eno okoka ndi a kire wo no okuti utrinsa. Wan ko tu mitrinsa also oba bechia o mo. Kwa no sa na oba wa wo fo nso ne Kofi antena se anka bibi ankire no. Mepacho de. Eti ye hwe Wunyi se no nyase. Bacho 5 months. Wakwa hospital da. Bacho makomi no pe. Kofi mo ska kwa hospital. Dabi. Wunyi se ye 5 months wo ma uska kwa hospital da. Mepacho dabi no se na me ka se oba ho one day per ma me 50 cities a medical hospital no ano no ebi ma bi. Wanya watoto wo niema. Ma mentoshe. Mentoshe. Ese wi asini usu. Mensu o. Ni enya nuru ba bia wo so osu no kra. Ba bia ye ba betwa o ma no. Ye nya nuru ho. Woni ne tena mfie sen. 2 years. 2 years. Nane Eric. Me pacho ya na mo fra Eric ema me. Woni Eric shia ye no. Wo kan wa brabo mu nsem. De ha wo. Se de brabo si twa wo ma. Wo ka kire no. Mbacho wo ka ne sen. Nyam na me ka kire wo. Me pacho me ne shia me ka kire ne se. Me to me ho kire me ana afenzo adwuma me hye me ni shop. Afenzo so no ma wo mamunum. Enti so opeme de a. Akoma FM 87.9 enkola mi nu ne ka me ho. De oda me na so ni abaya abako. Ana no ka me ho. Ana o se obehwe me. Ode nkra ne be ne ma. Afa de ma mi hu de kosi anyin se ba ya. Waye mi se. Ale na usu ya obi abo ana. Obi abo. Ada na usu kadinti a usu kire me. Asia mi to mi de komoda na ade ache. Utimi yendan. Ade komoda na ade ache. Utimi de komoda na ade ache. Sure. Na wan kasa uwa masen. Bacho 5. Uwa masen 5. Esu ninti mentini ya wo kano. Inti bo modi ana pepo ani. Akoma 87.9. No wasu. Why? Me kwa o man so na yanya Eric. Ne papa. Okay. Hello Kofi. Memo hello. Hello Eric. Eric, good afternoon. Pacho, mon sign and friend Eric and Mammy BM. Why? Ain't he Kofi? Mon fan chamene ye fiada. E fiada de mu amuni medin kaka. E fiada tuntum ti bibia si. Kate ye. Kate. Enti na Kofi bedu free what demo. Kofi. No bedu free. Ewa wo demo. Me pa try.
nti wanya mfaso na waboka sister bibisa me pacho hono ase a kire sen why na te ho ase enti wanya mfaso ana waboka 87.9 woni ko fitina sa mfie mienu ni nyina no yeni kire yen ade akofi ye ma wo a esombo abetumi di onsa kire so se oh misi akofi Eric tasi droba wa ade se no ye ma me me de mani chake a onye bibi asombo bi ama me sa onye bibi asombo na je se waye bibi ba no waye ne ehunu se sombo na ensombo ma onye bibi asombo bi ama me wa anya hwe ama onye hwe ma me woni ne tra wato atade ma woda eno de na me ni ho mba na ya sister bi divorce ba ona yi mienu edigu me ho eno nko ana metimi akai wanto brace ama woda bacho da Joseph Aboajeje so wo hwe dwumadie live pa wo hene Joseph Aboajeje ya da se so hwe dwumadie live wanto eno ane force mienu 87.9 wa ma usika kofi atumi amisa o se wadwuma no wa woye no mema wo twetira wo betumi ade ahyem bacho wa ma me bi da na na woni ne tie no na ne kai wura age na dwuma ne kai free ne nsema na ase no wakoye yi kokaka ne ba bacho ka ne yo no ane de oh ka no kra sa yo no ane de bacho je se ka ne nyi obi ade wono ane koye na dwuma no wakai ne sikoye ne sesi ama ne ho bacho na adie be na nso ka kire koyi woni ne tie nya wutumi fra ne tie ne trase na ka kire se erikofie me ne wo tire me srawo ye 1 2 3 mame adie na atumi ka kire so onyama mama ka kire ni se enko pe baabi mame na nka menti na mfa chini ye kra nsi wo motire so me ka no onfi me etiefo ye fra kofiare ofa no wakate no ofa no wakate no kofi wo ya driver ena baabi a wo ya adwuma no ye nim eni nim krofo bebre a wo munim wo drivers bebre nim enti wo de wo pa afa enfa wo pa afa na jane be hyew ejane hyew akwanya be fa so obeduru ha no wo hunu na abaya kate no akasa no and very wo de bra Facebook na be abaye yeah wanya fie say bacho 33 years wanya 33 years bacho enfie aduasa mienu amiensa ena mani abro enfie very nice girl woba very nice girl beautiful girl ya wo bi betimi afa no no oto renge ebidi ya hye ne nsa ena na biye ye ni wo so wo masan bacho 5 emanum bacho emema san na ne wo mo wo yi bacho me mampeni fo ne papa no ono mene no wo mensa Akoma FM ono ne de 87.9 kasa na matie fo so monte ono ne de awarigo na ban sa so kofa na damfo yere na ma ye ntamte ukunu pani no bacho okofa na damfo yere bacho ena ma mo ntamte ye bacho bi eti na ukunu befo achi akofa na damfo yere ene ma nya yie ene ma nko yie mi bisa wo bacho na ne makoye mene wo ankasa wo body anda kanu wa matrom na bibia koye ene ma nko yie na bibia koye wudi uhuni bibia koye because ye bisa ko fikra wo beka de owo nyina ye frɛ ukunu pani ne bisa no wo beka de owo nyina hwɛ 33 years hwɛ ho fɛ emanum okay nti ukunu pani no wo ne wo san 3 okay oba pani anya san bacho 14 years oba pani anya 14 years bacho enti monti 14 no every 33 ni mo mame na mi hunu ayi enfie kura wode soro ye enfie a wode soro ye wo fa ba ma idin kan wo anya sai mami refi ya nana ubreki o virginity na wo mfie sai mi refi ma achenti mi refi Akoma 87.9 no 19 years and na wo ba edin kan na sa ba ma no a wo kunu pani ono ko ya ho ade bacho da bi ba ko hu abusia o de ne ko hu na abusia o ko hu na nimu oko odensa ko hu abusia odensa ko hu na abusia before wo ba be hia wo kunu pani no na ne ba ma be ne ho
Ane na me ni obi ene o. Nti ukuru na e break your virginity. Acho de me na ma twem prenjai. Na wa twem prenjai. Wo ba pani wo 19 years. E wo 14. Ti ya check na wo 19. Wo ba pani 19 years. Ba no wa twem prenjai. Empra me san bi enu ana me yesa. 87.9. Na twem pren ba ko anjai. Ya asam o. Enti wo manum no. Dia wo hye yafunu mu ka ho nsia. Mbacho. Okay. Enti me yesa de on papa nko. Me enu aka. On papa Efrem. Me enu nso papa Efrem. Mbacho. Na de odaw na so yi we no na ba ko ka ho no. Omo na on papa. Which is on papa Efrem. Wusi aye hu o. Na no wo bi abaye petere wa ha o wie no koba asam. Amansa nyina ehwe. Enti wukunu no so wafiri mu so wonfiri mu wo hwe. Betra ka so wafiri mbebo na wuto. Na wupie ya no so me ne wa bonten. Enti ka de wo bi a kire ye. Owai. Ma de ntia make us over film ne say me kra nya ahankwa na make us over film. Bebia obia bebusa me say nkra we papa wan bia me si we film vi say akra we oda me na so ni mu ne da. Katie wo boa ka biri mani so. Katie you are not smarter than yeni aye wo fie ho. Mu to me emfa you can say 6 and 9 and 9. Wo baka che say wo kunawu. So we should sympathize with you. Mwa. Wo kunu no wawu ana wanwi. Sister kasaka se kan wawu aka kire mo wanwi. Wo kunu no wawu ana wanwi. Otiasi. Na ade ti na baka che say wo kunu awu kirem. Fisa menyem ye. Wen fi me da onima kola ye oda me na so ida. Die nti. Okohia no wan na wonnim wo ba wo se woni no wo ma menu. Na je say ba ko ye pani na we eye last meboa. Bacha. Enti wo ma menu ni nyina no ukuru no ye friends eh. Ye hwehwe ne ma wo. Ode kwakwanchi. Ye friend kwakwanchi ono so wote he. 87.9. Afijase ya. E wonu oda so te na watu kwan. Bacha ye said ye menim. Me wo ye no me hu ne da. Minim baby a yesi o. Me pese me wudi entia wo ye na wo hunu ne da. Ye Facebook asma ye ka no. Ese wo maba wo bebrabra bom. Ye na ahomete. Be ma ne ngui na abo na wuto. Ye Facebook live enu nti mesrawo share ma ye kosoa na share na ya adesua bebre de ma enene mafo. Ye Akoma 879 87.9 F credit number. Oh, scratch mommy. Me say and na check credit. Me o charge na na me trade dwam anu adum say baby awu ama me check credit no fire data. Never share Facebook live. Bra. Bra na ma bra. What but na me kama me. Yeah, check kwandem. 87. Wo say ya check credit na say. Ma odaroma ye ho donti. Ene wo ho donti. Ai abanfo say omoboa na credit na a full month ni nyina. Mfa say say ye check this week. Ene Friday next week ye check we a ye see June ni mo a from 1st June to the ending no nyina no. Every day be check credit ama omo eboy because some say data no say dey na wo ka no omo boka no omo dey aye te awurade adom for now no dey ye check credit san to obia wo so obia nya alert on say we no ya na dey kakra wa we obewe no obi dey code dada enti ekwe fa so aye nya no on say yon fofo o ma sa omo yes smart enti say ya dey beto so on ya dey beto mbato say nya yetimi yen so try nya hey, me can't say, Maa Akos, Nana Quabra, Nana Quabra phone, what the end of the Nana Mecano Waka. What the end of the Maa Akos, Naima, I don't know, do the move on to my police fetch him. Just a medium and say, yen to me, I was a Facebook grammar for a smart one. As you bet me, party, and then can't come. It's a patrol, but Facebook, you're fast. Yeah, never would ye. Yeah, indeed. Yeah, they told it's empty and they beg a catch on, but now they Vodafone. I do the cover Vodafone too. Am I? We are not there to go not to have later night and on about it. Why? And for now, where they told
Facebook one. Nti omo mo Facebook live no omo na betuma ida apeke no. Na last one na dey ebeke kan afidie no so. Na je se obi a radio then obi a obetumi afa bia no wafa. Why? Nti omo nka se e month ni nyina and ye check credit amount. Yeah. Me the picture be e ba beto so. And na ye nua ba no e ba ye no. The way ya na osi eye ne ho. Wo ba no pen no didi. Kasa gu mame. Mbachwa ne me. Enra wo didi. Mbachwa. Me nti wo kasa no. Mbachwa. Enra chi wo didi. Me bachwa. O mai nnum no de ohyew ye from ka wonsia no. Wo mo nyina wai. Me bachwa ne na imiensa ne de o mo na nate wo mo. Ena we no ba ko ne de madam fu bia be fa no. Ene nnete. Ena ma ho kire ne ehaw ne nti obehu me situation na. Obehu me situation na me wo mu no. Ena obefa no koe. Wadamfo bi ne behu situation no. Mpachwa. Ena obefa wo koe. Mpachwa. Na ya de picture bi e ba beto so. Ena oba ye ase owo. Enti mi kura ne me se ena osan nana jeneba no. Ema me. Osan e wo afu. Wo bi a wonyem wo se wo osan 5 months. 5 months. Na fu no enya sam ketwa. Tinte so wo bi a wanya wa hwe. Wanya ne 9 months ya wi a oba bewo. Wo wafu. Ena wo bai na o se de na eya o. Pacho na me hoye mbasa na asa award me. Na me hoye mbasa. Apinfo nre wunum bi. Pacho menum ya asande asa. Na wontumi kwa hospital nsan kwa GBM. Pacho miniska. Winiska de beto. Me de be ko hospital. O ko ji edro na otu aka. Beluchi. Mesa mo dia na mo fa picture no nto so mame. Mo fa picture no nto so mame ni ehwe bi. E maba wa no fa nya sua de. Ye stream live e wo Facebook. Akoma 87.9 FM. YouTube Akoma 879 FM. Sa wo hwa se de wo si ba ye na oyam ne ho. Na ote form. Na wo da form. No fa de di ti to so. Wotimi hu se aduro ya penfo benom na Kate kwanya ahoden woni bi wusu Kate adana wusu Kate adana enisuo wuro wei me wo kire be pini wanim na kasagu ade anim pini wanim mame wo kire ni too much too much. Na why na dia nwokira ne ba wo so pini wanim kasagu wanim asade wusi suo no ene wanhwa ya nte wonka why nti wo dia minim sa nwokira ne too much ena na oba ya sam ya na mouse ka de koy bacha oso ni ska o de be kompo ni wani ska o de be ba me pacho bra Facebook sesia na bra ba hwe said you know see yam ne ho no de ne bag ato ho what dey ato so no de ne ti ato so no wa sore no asam ne nam wo fam no wo yam ne ho wo ko hospital nya say aha okay me do picture say no said you sit enti yam person baboa me na mo be chire mo mame ya de picture no ato so awre ho wo de wo abehwe awura honya same ha mani na meka sam ebe emema so trimu oden na dai kwande Marco picture here that's way na me pese mi utwa no wo hefa e tambe oba ye ya o man mpacho onyem ebosu mi sei enum 5 months ni 5 months e ntafo ana no nkotwa because over Facebook na ba we dey wa was agege because at the time aso a wo kra kan wa ha na minimu no even when abusumi num enum Jesus Christ enka ana bi oba wo be mienu na me nsa bi sa na ade no enum so because anu den so wo hwe sesie ya se ne wasi atena fom agege ademu a che se asa waka na no na se busumi num ni di a Marco akrai se wan tutu ne meyie em se emwa because on says say why emra nkasa why emre wo hwe ne yi na abeka so obe wo kyena na se obi a waka no mekra meka se bi oba ha na wo be kan no wa ha so enti
yɛnhwɛ na yɛnhuru kɔ ɛbɛfa so a yɛbɛtumi anya nipa na ma no tumi aboa no sɛdeɛ ɔsitia no nso kwanda wohu no ne figure ne yie oh yes wohu ne figure ne wohu bibiaa ɔyɛ very nice oh yes ɛne ahɔfɛ paa deɛ wo de ɔhwɛ sɛ sie kura na nneɛma ohun ne sɛ ne ho kyerɛ no ɛne ade a wobɛsɛ ne ositi ɔba nyem kura no a ɔsesa ba wei ɔhu sɛ ɔnsesan wohwɛ Facebook na ɔhu sɛ ne ositi hɔ deɛ wagyegye ada mu ne deɛ ɔnsesan wɔ bibiaa mu ne baayɛ no da so wɔ hɔ na sɛ awerɛhoɔ ne ateteyɛ no ɛdɔɔso because ɔma sɛ sɛne wɔsi su gu akwalaa ne soɔ no ɔm sɛ ɛnyɛ ɛnsɛ sɛ ɔbaa nyem a osu saa nti ɛno nkoa ne ade a ayɛ awerɛhoɔ kakra na mɛka sɛ ɔnhyɛ no ho den because ɛnya aba wie ɛnya asɛm ketewa koraa but ɔnhyɛ ne ho den because ɔnsɛ ma na memedwen sɛ ɔntumi nya obi ma ne ngye akwalaa weesei no yɛsɛ mmiɛnsa egu ne maame so ɛna nadamfo bi bɛhu no mmienu ne bɔ ne ho ne nafu yi ɛna wate baako ama no nti ne ma no nyinaa yɛ sɛe ne ma no yɛ num deɛ hyɛ ne yɛfuru mu ka ho nsia 87.9 enti nyame adom wɔ bi ate ɔmaame ate mmiɛnsa ɛna nadamfo paa te baako ɛde ama no ɛsɛ sɛ hwan biem Jesus Christ hwan biem Jesus Christ enti ɛne na ɔkɔna no ɔden ma yɛmfa konya wɔ so ne ntue nua maa no mofo sebi akora mu hɔ deɛ obi anim sɛ hɔ de o hɔ deɛ nneɛma ɛdɛ wɔ hɔ ankasa nanso akyire asɛm sɛsi ɛhwɛ na wɔne atutu aka wɔ nsɛm yɛ o wɔne ɛyɛ atutu aka wɔ nsɛm abaya fɛfɛɛfɛ kama nti mama ko sɛm bi wɔ hɔ mama mi sa ne mra wo se amanfo bisa ma ha sɛ credit no sɛ baluchi wo de ato so baluchi afa na mo de to so mo nya pass ma ya enkrofo ani abre wo mo nsa no ayɛ ready mo nka sɛ Maa Akos no me de to sɛ me na mo nim de mitimi yɛ da sa enti wo de ekoso ana hyɛ ma ya Richard Kofi wase hyɛ operation and no operation no my enro and unti kwaso ana hyɛ enti Richard Kofi was hyɛ kwadwe ba ready was ma you do all or for she do ahoma was she doesn't feel any pain during her pregnancy and put into bed what's your way when you want to pini wanim mo di atoso di ahin na da so no ya de voda for no atoso ɛda so sɛsi a enti mesraw ya fast Vodafone ɛne yɛde ato so no mesra wo a wo benya ma yehu fabra Facebook hɔ sɛ wanya na yehu sɛ wo na wonya Vodafone no ɛna yɛde ato hɔ no ɛda hɔ ɛna da hɔ no me ka sɛ wo nya de me hu afa me hu ba bi ɛda kra ba bi ɛda sɛ wo hwɛ wo phone so a ɛda hene na me wonsa bonkum so ɛda wonsa bonkum so wɔ phone so saa ɛda so yɛde ato so ne ntimi sraw bɔmɔde abra wo a wobɛnya Vodafone no yehu sɛ ɔno nya on but what type no number where's or the numbers in the guana so or the card name no yo and the guas yo afi na ba okay Vodafone free credit okay 429 na gua onye what okay yenya sofo awa ma no so na nsa na ye ne sofo bedi nkomo no mesraw wo se na wo kwaye dan e na sofo hunu wo na edian na ka wo se kwana kwaye saade no bacho atete no hawa na mefam ye pese ye hu atete no ohaw no yiyi ni mako bacho na kom de me be ma ne mfi me o ma miska nko hospital ase wo fra unsu so abotesem ebi te san eni huru ase wo fra wa na wa en hotisase wo huru ade ensam no wakeka nche se wo di huru wo ensem mi te se otimi frem bi wo otimi otimi frem o se ade wo pemi so wa yon hotisa de wo mpemi ase ateti sem bi sa ne ohaw ne chese meti ho no ma ma adwemone kra ba metim ena ka me se me nkonko no modron sabe na wanyem bosume san me pacho me yin se we na ba na me chima fa hunti na me nim mante dodo kra na me wo until some me de call hospital o mo ka kire me
but o kwa kon maduro ni nyina na nyinsɛ no wɔ hɔ Pacho na wo ho. enti na abɔ bɛsɛn na abɔ time na wo de kon maduro awuo Pacho na ade asa na anwumre na ade asa. Me fanse be say 9 to 10 more. okay enti tamu na wo kon maduro awuo no wo ba ketewa yi na wo wan No she mechi. hey Akoma FM 87.9. Mami. Kate Ma. Kate wo kon maduro awuo no na wo ba ketewa yi akra ne ho fɛ mo hwɛ mo fa akra ne nkɔ ne ntwa no mame ye ntwa no mame akra ne ho fɛ aha de ye hu no de omo ntwa no omo fa nto so mame akra no a wode ne hyɛ na chi na nkɔ no maduro no brother sister mahwɛfoɔ ɛne matiefoɔ akra no ne ho fɛ abe ti anti na wo kɔ no maduro na makra ne bia no mo awu anasa de kyerɛ me mu Pacho sa na me ma adwe. Me ma adwe say me num do ama akora ne bi. ama akra ne bi na woku akra ne so na wo mpɛ no afa ne kwesi obi aboboa no so for so yo ma me kwa homa ne so line sen na me kwa homa ne so na me ne sofo enko twetwe enkomo hello 87.9. Hello. sofo Yes, me this year. yo sofo yama aha ba ko memu sam dwumade so Me demoso. pastor Dro wunim Kate Hello. Wada wo ma minimo no dodo. pastor kwamba so na wo fa so hunu Kate Wada wo ma ekwa me fa so hunu no. Abre ni brebia no ya na ye pon asori kwasi ada no a me ko eye baabi bebre ko bompa ye bia ko dia hoden foforo. Nti yam say that day no de na ye ebo ho party so na me ko akobompa ye. Because me think I menenko because na time come me. And so man kwa na ni because obi so frame me ono so pese me na fia bompa ye. Wa bra me shia me call park ni so say kim. They did me package cat see wa ante. Akoma FM Ya me ye ne so kura bompa ye. You don't so obi di esu free ekiri no ho eba. Na yempa eba ye bebo nyina ade ameti free na me okonkro woni se yenko girl no ho na me say obi ame no obi bebo mpa ye de okay me mra me ho asema de e wade aka si me male di no di kan ko se onko bi sale di no girl na wo su ne se e bi ade ne ha no ese me ma girl no e ko de me ne bebo mpa ye me ko ono no duru ho no mo a oni ni din komo na se ebi a ni ontumi solve case no oni ni din komo na still na gay ye ofese wo ye no ofese wo ye da mi pinche no eso me ko bi me duru ho apɛ na me bisa asɛde na ekoso na se odi sun a akra be ma ehwe na chi ye no bayi ehwe na chi na o se that time o se nika ana top na wakechera kura no na etuwa kura no wakese waya ready se okana no aduru ekuno ho na of the truth na woni mi so obi wo ho bompaye anka minni mi se wo beba nti won komodie ni ade mu na ekire se o ma bibia nkoto na ye de number e ma no se onfre na de se fata bia se wo se ye because enu na Kristo hwehwe ne momonye de akabia se ono no benya nkwaje nti onfre na de wo se ye bia ya mienim nufre ne mi tuka so na sika bia ne me ho nti ledia mene no ekoya ikobompa ye metu ni botom wo se ye maame jiwe ne fika no po wadi bi wo se de bia bia ne nka ama no am si boy oba wo wa pa bua bia ne nka wa no ana lady ne de ma eti wo eho ana me di hunu Kate eye eho no ma shas eho ne ashasi am di hunu no Kate Odro Kate kana kosam nyina kire wo no anya bia wotu anamon so ne beko be ma yi ho na wo ne be ma na kasa na watimi aye na sede mo wadaw ma medase ne ye sene wo kan wo ekwan bebere so
say abranteɛ no ankasa no na ɔbaa no nim baabi a wɔteɛ onim ne fie pɔtee ɛno nti deɛ ɛbɛyɛ no sɛ ɛyɛ ne phone ana yɛbɛfrɛ na nyame anim no kura ni na ɔbaa no kora delete bɛrima ne number ate so wɔ so wɔmpɛ n'anim ne ne kora akyi ɛno nti otresi ma yɛfrɛ bɛrima no yɔnko baako na yɛfrɛ yɛ no 87.9 nadamfo ne kaa sɛ wɔno deɛ wɔntee ne nka na wɔnim biribiara afa no ho nti akyire yi na yɛm sɛ deɛ branteɛ ne ka no wɔboa na mmom no sɛ bɛbɛyɛ a nokora bɛda adi no yɛkora yɛsan da ne yɛho si a bi a kyɛ sɛ mekora meka kyɛ ne sɛ wampeke yɛ nhyirafoɔ ne ne kasa no nti ɔmpeke no wɔnka biribi nkyerɛ yɛ ansa na aberante yi bɛka sɛ ɔno deɛ bɛba biara no sane sɛ ne nnuano no nti ɔmpɛ sɛ ɔbɛyi no ama na mmom no sei nɛteɛ ɔkeka deɛ wɔ mu biara kyerɛ me sɛ ɛyɛ aberanteɛ no for the look of things no ɔwɔ yere na deɛ wɔ mu ne sɛ ɔbaa yi yɛ mistake kyerɛ sɛ ɔno no nim baabi a bɛrima no te ɛnim bɛrima no abusua mpo ɛnim deɛ ɛkɔ so nam si na wɔno no yɛ ayɔnko papa no a ɔno no di n'akyi no ɛde ade ne kɔɔyɛ deɛ mepa seɛ nyinaa ne sɛ mehwehwɛɛ mu tie mu ɛkɔhuu sɛ aberanteɛ no ankasa pɛsee no wɔnyɛ n'ade ne sɛ ɔne wɔ baa no afafuro ɔnye nni sɛ abaayaa no anyinsɛn no yɛ ne ba nti afei ɛfo ne kakyeyɛ ne try sɛ mɛfrɛ wɔ mu ɛwɔ hɔ a na wapeke baako wɔ hɔ a na fo no wɔmfa nam si daabi still na wowɔ ha nom a wanyinsɛn yɛfa asase deɛ nanso so nnipa deɛ yɛmfa no asase de nti wosan so afafuro nti saa na ɛbɛyɛ deɛ ama me ni w'akyi na menkɔ ɛyɛ w'abusua hɔ adeɛ bɛkyɛ no yɛakɔ ne kuro mu no aberanteɛ no frɛ ɛwɔ fon so sɛ ɛfrɛ ɔbaa yi wɔ fon so sɛ ɔgyina ne fie nti ɔbaa no mmara ɛgye anwummerɛ bi na ɔbaa no mmara ɛyɛ anwummerɛ no ne te sɛ ɔbaa no so sɛ ɔba biara na ɔfɔɔ so no ne da ɛno nti saa na ɛteɛ deɛ wɔntumi ɛnkɔ na deɛ aberanteɛ no yɛ no ɔnte n'ase ɔmma me sika wɔfa me gyimifoɔ wosan so so ɛba me hɔ nea me fie bie mu o wanse ankyerɛ me wo fie ɛwom sɛ magyimi ama wei nyinaa aba nanso so wadeɛ mentimi nti saa na ɛteɛ deɛ a mentimi nkɔ fie nam sɛ daabi yɛapɔn asɔre deɛ nanso yɛn nyinaa yɛmmom no yɛnyɛ dɛ yɛnkɔ hɔ nti yɛm sɛ ɔba no ka kyerɛ ne sɛ ɔde polisi ba hɔ nti yɛm sɛ polisi na wɔde ba hɔ no bɛrima no n'ani bɔɔ yɛ anim no na ɔnim sɛ yɛ polisi foɔ na ɛba ɛneɛ nyame anim no kura nim ani tua mmirika a aberanteɛ no ɛkɔɔyɛ ɛwɔ daa ɛhɔ no nti fiti hɔ deɛ mentee bɛrima no nka biam ana mentee deɛ ɛkɔ biara ɛyɛ ayi biam nanso so sɛ biribi saa bɛsi a ɛana ɔbaa no frɛ me papa sɛ na asie wei na ɛkɔ soɔ ni anim no kura ni na ɛsɛ deɛ ɛwɔ hɔ no mu nyinaa no nti papa wankasa wo deɛ wamfa w'ani kuro hwɛ wisi ehunu bɛrima no anim da ɛda a medi hunu bɛrima no yɛda no anwummerɛ no a wɔka kyerɛ no sɛ ɔde polisifoɔ ba hɔ no that day no ɛne yɛ day a medi hunu no but na ade asa na ɛwɔ ne yɛ ntɛm kyi ɛno nti wɔhunu yɛ no a na sɛ ɔsɛ ɔpɛ baabi fa mehunu ne height mehunu n'akyi mehunu sɛneɛ nnipadua sitiɛ nanso so mantumi anhunu no yie paa sɛ mehyia no awie a mɛtumi ahu no sɔfo abayewa yi ne medi nkɔmmɔ no kesi ka kyerɛ m sɛ wohu no no wokora na wokɔpɛɛ dan bi maa no ɛhan maa no sɛ wɔntena mu mepatɛ wadaroma ɛyɛ me ne me yere mepatɛ yɛ ne yɛpɛɛ dan no maa no wadaroma na ɔse ne dan no awu anaa dan no a wɔda mu no anaa wɔte mu no ne time waso na because of sɛ bɛrima no adamfo ɛwɔ fie hɔ deɛ wɔka kyerɛ me no
bɛrima no adamfo ɛwɔ fie hɔ sinemi yɛ sɛ ɔmpɛ baabi wɔ fie hɔ na nka obetumi ayɛ aduane because okura talent bebree obetumi ayɛ aduane bi te sɛ fried rice ne indomie bi wɔ hɔ na watumi ɛde ahwehwɛ no ho a wɔse efie hɔ no n'ani nka hɔ bi na mse adan because me yɛ sɛ metu na mo akɔhwɛ baabi a wɔteɛ na de wɔn sɛ yɛm sɛ aberanteɛ na damfo fie hɔ nti anytime biara no bɛrima no bɛfie hɔ na ɔba nso a instead of saying ka ɔba a wɔne ne nyem no nka ɔbɛkɔ ne nkyɛn no wɔnkɔ hɔ biem na mu ɔkɔ na damfo no hɔ ɛne wɔn mu kɔdi nkɔmmɔ sere bɔnsere hehe gya ɔbaa no mu wɔ hɔ te sɛ deɛ ɔno no mu no nti na ɛhyɛ ɔbaa no ɛyaw nti wɔyɛ sɛ fie hɔ deɛ ɔka sɛ ɔbɛtena hɔ biem a na ɔboa nam sɛ na wontena hɔ no na wobɛkɔ hene sinyamia no nukure ni yam so my wife suggest sɛ saa na tie dia ye ntumi ma no entena ye nkyɛn ɛwom so ye nipa de na nso ɔyɛ hɔhoɔ menka ne saa enti sɛ saa na tie dia wɔ si yɛ pɛ baabi a ɔbɛbɛn yɛ ni ani akɔ ne ho sɛ de bia ɔntimi ka sɛ ɔsɛ akɔfa aduro dia kana no bi Akoma FM 87.9 na abebia no ɔba na timi akɔhwɛ no na yɛtumi ehunu sɛnea ne ho sitie ne sɛnea ɔmo adidie mu sitie ɛno nti na yɛmaa ne bɛn yɛn wɔ baabi a yɛtie wadaroma okay nyame nhyɛ papaapa pastor Odro wayɛ nyame so adwuma yie papapapapa obi a wankɔ mu hu nei kɔ mu bɛgya ne wakɔ ne nso so watumi yɛfa no adi n'akyi koraa ne nakɔhwɛ bɛrima yi na wasema wo ne wɔ yere ɔbaa pa apɛ dan ɛde ama no sɛ wɔntena mu ɛmɛɛmɔ na ɛyɛ amoni akɔ no papa hwɛ deɛ mpɔ nyankropɔn ɔnhyira wo ne wo yere ma me wae amen amen nyame ɛyɛ adom a yɛbɛsɛ yɛafrɛ wo ne yɛdi nkɔmmɔ bio yo nti akwam ɛne nkyerɛmu pastor Justice Odro Afrantwo ɛna papa yi wɔ yɛ wɔkɔbɔ mpa yɛ no wɔhunu ababa a wɔyi a wɔpinkyɛ no hunu sɛ nka wɔkɔkana no adurawu na yɛnhwɛ Kate ne ba no yɛnkɔ ɔkɔ no aduro na wama akora no aduro ne bi anom wɔbi pa akora yi bie na nka wagyegye ne soɔ momfa Kate ɛba no ɛnto so ma me asɛm no awerɛhɔ Kate wobɛsɛ si so bie ma me enka wo kwa no madura ma obai bia no mamba cho ai na Kate na wonya wo bia mfa wo bai ma no mamba cho de na atumi ndi na mani na baabi anipa de da ya de Kate ba no ne ba ne mfoni ne aw ato so fresh boy Pastor Julius fresh boy enka mami kwa no madura ma ne bai bia no Are ho sempa o mako akola nimonyamfo se anyame de na ba ba chew ewiase be na ya ba mu a 7 predators nipa nwini nipa ho kakra kura ba ma no so ne wo ye no no so nyine no ti obo na wuto na me ke se on se akola no ho fe eti ka anya hwe kura ka o de maame ya ye bibi mpo anka brai nka hwe oba anyame de na dum yi mpo na nka hwe akola no se ne da ache so oba nipa ben so oba nipa titi so oba den wagya ababa o yi so ono so adwe bi ama ntim se me ho kire me ntimi me nkonkoku no mako ara ho sem ye fa akwanya we so to mema fo no kwasem ni nipa de nyame nya de ne chewa mako e wo botaye ntie nyame de na chew se de tie bia bo moden se obe mako na ba ye obi ne kon me picture we kwa de me hwe akra no unso je hwe ne kon won fan kasa no won fan kasa ba mo wanyo oba o dabi ne won fan kasa nyame ahyeda chane ba ankasa animonyamfo sei akra we da achen mako onye ni paketoa akra uni nkola bre hu ni se onye ni paketoa hwe no wo de no so wo de ne obehu ni etre kama ntina ho fe ne beba ebi beba aka ho hwe wo honom wohu hwe akra no hwe awurade nyankopon awurade hu nipa mobo papa innocent child enkokowu innocent child ogina hoyi Kate na wunim sab ema no wayere mamba cho na minim da
na wan misani na fofo no a wo mo ye drivers wo no mo bia me no me busan on na fofo no mo na mankasa ba kokora de oni na free kro ba ko so me busan wanka echire ya anza na obeka kire me pinani mu me ntini ye echire ya anza na oba beka kire me na kate woni be ma tren fie na enfie mienu wanfa wanko ni fie da ntina wu hunu se be ma no de BBC e ma obusa na wanka Akoma FM wanka no onya no se ase the real see ya no onya no se de BBC no de no waye wotumi beda ho ma de achi otumi be sha o be sha wo ho enfie san aboso me san na san na mene neti ankasa ma okọ adwuma ba me ho e na oba okọ adwuma ba bia me ho na oba da ma de achi mpacho an Everybody. Te say etunu bia wo dwendwene nsem bi ho a wo de ma me kekai messages na fei yemfa airtel go no enso so ma me kekai messages kakra ansa mo de airtel go na to so okay I don't know okay and sorry was it the boy looks like Pastor Julius NSTA was it the boy looks like Pastor Pastor wacha me ba was it ye DNA test wacha me ba Pastor read the messages in be mama amako say message kakra wa ha Christiana Benewa o say Maa Akos, God bless you and your crew pa wate afua ahenema o say such a nice boy. Angela Adusei also say nice. Hajia Muna Tahiruba or say these are the reasons why Ghana is full of sakawa and thieves, because of the children. We are the children will be growing up and be going hungry, sir. I think there should be a rules like if you give birth to 3 kinds of children with different boyfriend without marriage, they should or say they should be jailed for 10 years. ya no do any boss one ya kwani twi kakra mama o se ye o ba now ne mema me ensa na wo ya na nya ware a ye ma unko jail 10 years e ba sa be boa masa awo basa no eto atwa na na kua brenya ajeman ono so say nyame sompa. God bless you pastor. Na okay em say so no so na ye born abaso no Eric Berfi, her first husband dead. I think that is what she said. Or say ni kunu dada no awu na saa na okan ye em say manya kokko ono so say Eric Berfi. Okay, em say the same message now. Young Omario, you are indeed true man of God. Okay. Latif Sharifa or say God bless you pastor. Frankie Boy Harrison, good job pastor. And Agnes Ousu Ansa Mary. Mary was say to 2, okay, and others are watching. Ernest Asaren, so was say some tongue must be locked with GCB padlock, the big ones. And okay, Okodia Adepa, or say you first got pregnant for this animal. Okay. Assembly, how can I say it? And Margaret Ajakuma, okay. Also say she is not serious. She is not serious. Yakwa aba na sabre ya yeguso a yekasai. Ena obia wenim bema no. Na dia bema ya ye eye na hie etumi asen etwa bema no picture sende ede amame wo se asem no wonim bema no na wonim Kate na eha no pa enti wo twa bema no ne picture ede asende me twa me ho abasisia so onye yenye chen no Ruma Fertility and Specialist Hospital. Aya yare sabia sronko a edemufo a Ghana ha. Ye di abefo mfidie papa horo na ehwe mani pabiara krankro yade adoko no. Nya na yare sapre pope. Awo aya wokoda na. Efie de bo sen na wachi aya sabia horo. Nanso ensiaga. Menua. Ruma Fertility and Specialist Hospital. Aba mawai. Kasie broso. Akoma yade, kokram yade horo. Prostate cancer, cervical cancer, and breast cancer. Free didn't see yade, a man for baby. And into Roman nam and in the folk would damn fossil, better yare and a te amount. A quaquania and crankra. Ruma bebwamo, I'm a West Sierra Hopine. Over Ruma Fertility and Specialist Hospital. Or a sea bois IPT junction. A bay a sea bois fitting area. Frayan was 0204 227858. And 0269 987479. And I say 0543 267273. Ruma, you're shopping. Nyame Bokai.
me niaba me hu watch pa na se so atio adan bo akwasi me da me na me hu tete mi ankasa me dwonso saa amade achi a na mani so eye mi wisi me num so pii esikyire so e wo me dwonso ni mum ene wonya diabetes o no ko hu doctor na ani mako doctor ama doctor kase esikyire yade no manya bi watwa mpane insulin ama me se me ngonum prenu na fe me num tablet bi so enka ho enso ni nyina de tia nete ajwa we de nye insulin ana tablet asembia o fonitio Savior food for Dr. Savior kofa duane bi aba ye fe ni Savior food eye duane keke na so wodi no na tu diabetes ase complete a doctor fo nyina agiato nti famu sesia na pe Savior food bi na wosiche yare no ese betukura for Dr. Savior 0577 201495 and 0555789698 Savior food etu asiche yade ase kura doctors at Dawson. Now, so the pneumonia dinner dear Procope, Dr. God bless. While draw or say a dear say a banner be drama on Nissa so Ghana. Obama Moyamre, Esha, Anna Awu, asthma area, and answer stroke. Why a cassette do, any idea, a tired year, an answer and queen, and no wing who do in our batinete, Sasabro, and answer Kaka, when no one in Sansa, and answer who low sperm count. Dr. God bless, Eba Sawi idea. Wakwampo Abo, hepatitis B, and cocoa. Dr. Sabra, what your global count that crop. One more pair, I won't put your Utuha on your Caprabampo, Obama Bessia. Adibako Doctor Jahuadia Pa, a crew, say diabetes crew, and now a crew beer for the doctor Shay. And Nam the Juma Penty, Dudwana Bonamanesa, Obabra, Omafa, Yadiako, one Tajik Casianso, Ubaru Dr. God bless our Asokwa, TV3 for Natuha, Frenon, our 0243 641860, 0243 641860. Dr. God bless, Udi and Juma Fatao. For 2,000 bookshop and stationery. So was Santimantem ha. Now we pay a woman Mitre books. Adabama oba esuya dia. For any tray. For 2,000 bookshop and stationery. And woman what on you so Ghana Education Service. What jatum say a year. A mathematics, science, English, and also social studies. Our woman would do edema and quada a one nursery, kindergarten, lower primary, upper primary, junior high schools, senior high schools. A fair nursing training colleges are wood nano. And woman be a war pediation wardian. Ebi wo. Se wo penin kronkro na to a. Se wo tun so apoton so a. Eno so akwanya da ho. Calculator, marker board, drawing materials, mathematical sets, exercise books, and a fair notebook. Se wo pe Bible, version bia. For 2,000 bookshop and stationery. Ewo Kumase, KO4, KO5, KO6, and a KO old playing building anymore. For 0544 000015. For 2,000 bookshop and stationery. Any man there for say. Hey, me do we are say. Now say grow fine dear. I'm why fine papa. Why fee? Sana also grow fine. Why no me show crying say. Hey, I worry for. Na dey na monya money agisia. Somewhere secret den ye. Aha, grow fine herbal tonic. Ye moja drum nwa so aba ebo afoforo ye pa. Ye de yan kasa ye koko e na ahada ye. Ense mu hwam, emu so da. Enti wo ye obi a wontumi na. Wo da no krokro. Ana wo da ntientia. Wo so a wonum ato a wontumi ne di. Aduane pampan fa so a na wo fe. Honamre we adwuma kakra bia na wo nsa ye otitisi. Afei wo ba wontumi mo ne nsa yie. Wonum grow fine mojadro no na ebo oni paduane siesie ne ye pa. Grow fine herbal tonic. Eye super. Enti obi a wo pa ne kese motu no. For the tremu e wo Kumase Asokore Mampo. Wo sabeka bi go all chemical shops. Ani a bibidro depo bia wo dem. Sawo penchechemu fresa no mercy 0244596532. Ana say 0264596532. Grow fine herbal tonic ana. Mojadromu super. Akoma 87.9 FM so enema so egu amuti akoma mu nsam dwumadie so enamuti aka hunu sasa dwumadie Osei Chrome TV afa no live sanso ena Kings TV wo hwe dwumadie live ewo ho Sofu Kofi oya taxi driver ewo Tag Junction Sofu so onu de wa da do wasi akoma na da akoma mu nsam nti menyima fidie no mfiri ho eno nti BJ1 one so ya taxi driver party number 2 BJ1 ono so dia to Sofu Kofi taxi driver Tag Junction sanso ana dache hine junction one mo wo ho
taxi for no omo yaka ho no wo mo so say Akoma and wo mu ti Akoma mu nsem dwumadie wo mo emfa any agro na yewrabi Isaac Ewusi Isaac Ewusi wo no so wo say krom TV manager say we sending sika say yemfa Emma Kate Isaac Ewusi animo no wo say krom manager wo so we send usika inti or the ba near the amount why asabe na aka kire no acho nyame hwe no pa nyame ma no djuma wa yankoso emme na Kate ma na wo say Eric na wonim so wayere bacho David na wujidi mejidi pa okay ushia Eric no na o last born inu anya say 3 months no anya say 3 months yay ma 3 months wushia Eric no na akra keto we inu anya aboso miensa bacho na aboso miensa de boy Akoma I am 87.9. Not just my bopusa. I am bopusa. Sister, seriously? Actually, serious. Kate, ma seriously? Actually. We share Eric no? Actually. Akoma FM 87.9. Oh, na akra ye nya boso memiensa. Na boso memiensa akra de se na woni be ma bi na ne be ma bi ehia da bi etu anu na betiti moko mbacho boso memiensa ni mu ana betiti moko ana wo shia no enyasa yansa wo ne obeda me bacho me shia no enya be 1 month but sister kan okura kire be ma waso pene wase wo pene di se yansa wo ba eso about Mike to said o ma me ho ye na si so oba no wayi Mike na free one no na bufu woni no edaye wo hia no no wase wo pe no wonya se so wo besra wo fie bacho no ba ho no ko nse na otaba remote no ba fie no ko bet enya 1 month ansa no ni mi na che se 1 month kra no 4 months bacho 4 months tina wo be da hene na ne da hene ye nyina ye da dan ba ko ti wo yi oba ne to fam na ne na da mpaso ana mo da fam na mbo na da mpaso kire yen no akra nda so bi wo da mpa ne so bi na ne Eric nso da mpa ne so akuya 3 months and what the ko na wo da che say se wo ba na wo hwa ade wo hu nse kwan da no ho hu nse ma ko wo busa na sem bi se na be ma na wo ne ne wo se wawu na se wawu akuya na se be mai wakaso wawu a wadi wu wawu na so wa hwe no wawu eti wawu ama no yese ma bi aka kire ma so omo awu efri se wunwu ikra yese ya ka kire wawu efri se bra obayi bre nyina efri be man se obaye na be ma bi won nchen na wawu 3 months no na ne kunu didi ma ne bidie na wokọ na ode ba na wo hu nse wo be ma wo ho a anka anye ne se taxi driver be ni say but taxi driver ni did say Odi Eric Kofi Eric. Na woni guy name. Woni Gaga. Omo friend ko. Adian ko no mo de friend. Ko. Ha wudi ko unye ko. Kofi taxi driver. Ko olodu wa he. Swami runabout. Runabout. Ko. Wudi Kofi ko wuni mu no describe ni kire ye be ma wo fa oja ne yere ho sa e be fa wo ba wanya wo wu de chebo so me miensa na wo fa no wo ba ye ko obia woni ni bia mbacho David woni mo papa di me pacho David ma ko ma ne kire ba ma no na bosu me pacho David ne na mfo din pe na me ni enko bo na fofo bone na fofo ni di ba ko no mo fa ne mra ye ma ko ma na fofo ni di bra no mo fa ne mra ye na fofo ni de sai na dan fo ba ko ne ne mpa ye fa ni Tony na ba ko nzo de ai me re ye fi ne din ko Tony
Bratoni. Na da frɛ na ne ti fie no ya na ko ba na ho no Ono ni Tony. Ono no Tony no. Eti wan hu ko ana ba ko nsi di Joe and that ko what to say said you sit here me pa cho oso wa kakra ana osan jiji okay oso wa ana osan jiji chere na wuni wanyi 33 years 33 wonya akola chere na ni masoso watwa ni tiponko watwa sakola chere oye bola ge onya bola ge ota twa ni tinima so oye bola ge me se chere me ma example ota twa ni tinima ne kofom ana asa koko bisi ne mfono ho ana oso wa oye chocolate ojiji by no ye koko by ne kala na ya inti ese wa ba shiala wa ba shek 87.9 nani efika kra wonya ba fie ba sen acho be for 37 years by 37 mbacho okay enti ya chire no na bosume na sa wukunu no dia woni na wo ya wonya bosume miensa ko ko na ebetete mako no sa be ma no se die enti no wanye unyin san no mbacho no de fia no wan fi me okaso waje de but wan fi me wan onima kola no kra na woni me fie minim ne fie ba se no me no ase first no so wetu ho se den ho so won ti ho biem na oye adwuma bi na onanam kronkro so na ye adwuma no minim ne fie na ya wo ko hwe se wetu wa na se wada so te wono pese wo behunu no nti no kasa me pacho onji nyin se ni nyina ase won fi mi ni nyina fre ni sister ena efie no so otim na ni sister fie a wasi okay ena one ne tim ntimi nko e wa bra ni sister no ho ebra ni ene sofo oduro e kasa no ye sofo ka ye ne se ayi ko ase anyi sen no enya ne dia me pacho ka enne fa kire ko ba che wo sa woni be ma bi da ho ana woni be ma bi jira be bi ka no kire kire ye ne ma mu ase acho me ne tin bi currency da ebi si da ana boy no so nim how am me city ebi si da boy no so nim how am me city okay boy no okay yakwa homa ne so na yensaka Eric na ye no twetwe nkomo hello Eric wasa kate no bema wodi akoso a na kate no wono na frɛ yaso no emusa yaso no na frɛ nti wodi emiso aye ready enti momo mode ana mo frɛ ne maye na enna ne yirate ayi ko Eric Fikra taxi driver so ame ho run about ho ne yiri wani Kate yes se abrante no die se dani aba no so hu ne wo so ye because say one na ofre nye ne afre no ono na afre Eric ye ka no kra kire wo ewiase won mpanyimfo se won ma yonko ntwa nkora won ntwa na obienu a wadua bode a otu banche wo so da de obegunu no na betwa Eric ye ka ne akoma mu nsamfo ene no kasa no media general ene no kasa no niema ye betimi aye no eye bebre kwa niema ye betumi aye no eye bebre kwa enti menya wadwene se wofa no se enwa na wo bo ne toto no anyim obi ba na wo nam na wo yi atia akose memfa ho wo hu si ye program na manfo afro aka kire wo because ye nya bodi ba bia yate onko fa afro na wa afre Eric fre ne gina so ne pe asem papa ka kire ye ye ka se mi kire sa kola no me ne na nya meso no mahwe no wo wona fu se wo nware na wo ye wa bamre wi a obi antimi nche so chenchena ne mum se obema hwe samre ofri ekoi obi na ebema ne case ka wodi kofi chatade shempabu ese no adona wonwene obai wu kakrada wonya kra no onyina o me hwe se de wo sitie ubeji obi baba sa Eric enumere wasa ne wo ba fo fransa akoda Eric me kanu kra kire o se frɛ
anti sa Eric Kumasi ye no mienu ye ntena ha a police for wa ha ye wo won memre kura wo Eric and was sorry na no mommy ahwe sade ositie ye wata de hye ne hwe wofu no woti won ye hunu hwe wa hwe won nya aduane sese wo odi oba anyima aduane sese wo di ma ne nipadua sisi ne ho so wonya eti wotena ase a na ye se ne nipadua nyina asesa adan na Eric wo ye nipa bone samsa Every coach, Yaga now, you are no what they buy. Ko Aday. Natalia Kabakope. Na Sanya Yano. A sa and a yan wouldn't so no about one more bank on that. And Derek Yakato was so a taxi driver was swimming. A fine farm. What run about? Oh no, Lodi. The number for no back with it say. Ko Eddie Joe. Bakudi Tony Bakudi Joe. I believe say Tony ni Joe. Oma dwunu mu da ho. Wo mo de nyame adom, wo mo ye responsible, wo mo hwe wo mo yire no wo mo makama. To wo mo nso bebo ayen. Ama ye nsa timi aka Eric. Na ye hu de wo se ye fi say wontumi em dabi M1 da. Me say kana wo twi na yo no ane de ana so obi ka na wo twi. Onu ane ka ene wontimi nhwe wo. Onu a wo kai a wo de ye adwuma. Ene wontimi me no ka say samre se ne mpranfo bro be sa de wo ho. Wanyim ma rough. Taxi drivers bebre o musuba no se de bia magu ye kam. Ye nsade da ye sere so o ka ni mu a. Na sa ne ye tena wi ase. Eric wow because sua obani su no. Ebeye no me ama. Ebeye no me abeto so. Ti Eric bomoden ne fa frɛ ne anu ni nkomo na asɛm a wo bonum no ka kire wi ase na empanifo se ano brebre e ma ba eto me feel say wo ye ne saa ebebo ano me da se kwandam Mr. Du was Mama Akos a beautiful lady at to say where your WhatsApp was a beautiful lady to say sabe wuni adwene a Akos Akuma no obra enu intricate wanya adwene nti enu Akos Akuma no ebre no obi na ka yona making kind of I say sometimes we should just believe and okay. Me pacha message, you know. I yak to be was wow, handsome. I'm really sad. Wow, handsome boy. Papa crying one fair. And walk up can no drama cranny be. Francis and Kroma was Germany. Was God richly bless you and your team. Akoma the best in Ghana and Akoma the best Ankasa. It's would you fa wo messages never making come out. I love hey I love you more idiom Mr. What do you know me Bema Jonathan wo US or share Jumedia live Joe nyame onshra papa we would not wo message no me WhatsApp line 0245 301462 0245 301462 the far WhatsApp line here making kind of Facebook dear no Pastor Julius Eba or no so second kind of amount yenu be at the abayamo family dinka ho was what ye at the free quadra so na so one for woody account I mean to me enya udi no emo o send the message ya WhatsApp no eya na woody udi aka ho amame na akomemu nsem fan you know omo shepa fans of akomemu nsem wonom so ehwe yedamase Kate you say what person yanya dem ma na me panel members me what person yanya dem ma Bachom pesa mumwa me na be ma no nhwe me ye mo ho na ye wo another fella bia enche ye beyidi atomu ebe amamu ni nyina akasa case we ho enu nti na mani abre wo so no Kate wo bras maybe say one or be say one last time maybe say last time when the be ma foforo bia nkoda nka nyi se we ho ma sister on say we say bubu ani preparation chimu ani no menya filo ni ye fra woni pakro no de hye tokro bia mu no yipie enti sa ye nya no na fe na be ye enena sister o be fa woni be ma bia nya hia mu de nka ayi taxi driver Eric ko ho mpacho David ojede bacho mijide says o so won to ho bibia
Mbacho da bi mentoshe. Wafuna ise na bra kwa wo anim nso ni mu date wo hunu tia se twa me why afa Pastor Julius mo braso nti Pastor Julius mo tra se mame na Pastor Marco yenu ya bucket Kate mumpa ayara we say mo Marco am say sorry Kate issue na nka areho na ya tete ya akwa so oba ebenyense Marco me say ema de debi amo na mka say mo ya abode nyina mu ka chirintin kanyeje so na nka utida okon so ne ade na nka utida ukunu num so on say nka nyense kura bam dia na omode okay etete go no so mo fanto so na ya hwefo wo Facebook and so entumi enya bi mfa ento mo de yes Facebook for no mo timi fanto data emfa enhwe because yani so ade a wo mo ye no ye wie so ye bebobo ayi so ama general na ne wa wo radio ni TV Facebook ina no mo so mo nya bi na atumi aboa amago onse said America no onum de atoso etetigo ya de etetigo no so etetigo omo de atoso nti we de wa ho be ha no efacho wa wo benya etetigo credit no so eya ma ye because we no opokunti wonderful no opokunti de nya that's right I am very smart very smart on the nya God bless you etetigo no wa wo benya ya de atoso na wa ma ye hunu nti Marco said na America no nti ga Kate situation dey no training ka ya tete because oba wonyem na onya aduane nie Marco enne kra nyense no go unya fa o ko hospital na aka cho say ya the food watermelon nom ne enioma enwura nom aye bekyerɛw aye ni nyina beboa wo nyense na mana ye na sabre de odie kra wonya no obeden na wonya sa fruit ne sa ne omani bi adi etinka nasem no ya werɛ ho atete Amako ni na tete nyina mo do ye hwe Kate yamfum so bebre a kyese e man ye den se obehu ne mobo e man ye den se obeka bi ama no because mfum so wom na brabo mu 33 years or asa akola ketwa oh nti ama mema take advantage of ne mre ye no e de ebunu kwa onso 33 de na akola 20 years kwan se obeka hwe Esther na no ba hai akola ho nwadwa ha ni ma o se wono wonya mre na ontimi so munu kwase adwene da Esther 3 mu no oh na who Kate obi a wo ne mema ma ko hwe baby o kan re ma were ho pa ababa wo a wanyensan ne wawo boso miensa na bema foforo betitimako bema foforo betitimako nti se de bia ka eduka se kan se pato o se unua ba adwene wo foma obi a hyewa o fre wa konta so na yesenka akola no enum ha no na bema no so enjoy the other side oh na wa wo ye ho se ya onti Kate de opane ho na am se wonya na matufo o free ha kwa onko toto ne nyoma yem se asase o kompai bo mpoko da mountains epesa bi produce anyansa eka na nyansa wa onya na mo no efisa abrabo we mu se me produce wo bonus anyansa nka wo bro mako wo bre papa nti Kate de wonya ne ho ne opane ho na odi anya no na Kofi Eric awura de nyakopoko Swami taxi rankoko mako adia ya ne bema odwonso rough na on take responsibility yes okay say ba be disca person ne de unni mani atopabuo akwa hospital say sama this one me dance na mama oska adie ene abranti yegu mema ni mas papa de bia na me ka weka ko na mu be ka obato na so ne hwe adane wase ade no oh aye na yes bema pa mako he menene ono o kanse enkese se ye mmere bi se bema wo ne oba wo na wan hwe oba na yenjelu menka me no mu ya adwen na samra no so nyese ni ga no e wo Ghana na ho na hwe amna ya adwuma se obi ne oba wo na wo hwe nkola no he amro besa wo Ghana ha se mako e sane ma wo ya o oba wo hwe akora fefefe we akora fefefe we na kokonu maduro eku akola no
akwa fefefe wo nya obi amna hwena ade beti no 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 sesade ma ko na Ghana hatena ya papa wona mabonsa nkula bi ahia ne ye bo ka mu se mamesika wona nkroma na nkula na ahia ne ye tata mamesika ma ko sane ma we nyina ye ne ma mema awo ahwe wo mo ma no na go fa sa problem we nyina aba na wo sida na so amfa proof answer sha ho a na da chi kura se jeto ofie kura wa loko ho ni nyina se am robbers na wo pese we hu furu mo ti mesra mema ni ma to pabuo enso yenim akohomabo mema ni ma to pabuo enso yenyi akohoma mema ni ma to pabuo enso yenim ho asade mesra mema pa se unya no ba ko da ma ko hunu se atopo na obu na ho results eyesika yie bomone se obeyi na ba bia kofi areku wo biara omra meyi na no mako akra fefefe Richard bi aba antwi bi aba say why you ready so be take responsibility of the child not say ne ba sa akra ya o se ne kunu Kate say ne kunu na wuo no wa send message about Facebook say why kra do so be hwe ne ba Richard o say friend Richard antwi be man e friend say na yo so nwa why you ready say o say de o be hwe ne ma enti asase oba ne ni sim konwa se no nim abahwa enne na afa no hu a afa oni o miensi nkonwa na de sase de to ye fanto na mu a enti Richard antwe ho so bebia wo biara mienu no ye ka so wu de na so wote ase ani ye menemu ya adwene ba me bia onye na sade o ya te ase wuo na wo so mfa so ne wiase na wote ne wo ma na ontimi hwe o ma mfa so wo so ne se wo nti ye ne de ke tu de bem ma o de bem de ma ko ye me fansia na kwa amram okay bia mako ene mami ntu mafu ene metina dwo amama ene metina bababoa pa ene metina sepa mama na metu mafu medicate asemu mesramu o muhia mema na munsusu nyem monyi nsusu nyem munya dia no dabi dia ni woda condemn mesramu momfa ekwan da ho se momfa na mom wonya ready a menwo nya shokra se condom kra mo yisu condom osre mamonwo munsusu nwo muhia omo a monsapa mo ho sepa ne de mamfa mamu a ebe ha adwene fi se ma no ntumi nhia omo ene mema na ye nsepa ye ho na mom awo ne ba efri se oba nkuwa na wo ho hye wo ho wuntumi any di 3 times a day na akura na wo kofa na beka wo ho na onu so ubeye dai ama na didi be me wo hwe ni subanya eye oba ne ochena wo ma na wo so wo ne na kwanyem se me ba be wo ama wo keti ewu awu ko wo bibia anya me ya ne se ye beka se mumra ma yo mo ba bia wawu one ne mma enu nko ne hamie one ne mma ekwo ku akora afefefe se aka ho Kate nanso wan kasa no adwen dawutirim adwene edawutirim wo ba men ya wo yete ase awu yi antwi one wonyem ye wo dwane jaaw eti ba ku na eda ho no ka Kate ma wo ho so bon ho so adia me pedwomfo ma ho asem ono ku be man na ne wo miensa ne we wo wei ono so dwane jaaw ono so dwane jaaw wo ne ereke be ebanyim wei we ya ka ho ono so wei enkola num ensia na wodi die kura ya dai Kate wodi die ya dai ene ye fiada ma me aka adai wodi die ya dai Kate sesus one pass wo mami enum de hyemu nsia eti be dan wo ho nkire wa abrabom wo ho be kire Kate wa abusua na mmom ade a Kate ye no ye obi abufu Kate ho ansi every say wo free we ya na wo kɔ wei wo free we ya na wo kɔ wei wo de wa handan ena mema mefa wom wa handan asi hɔ ena be ma mefa wo oba no abefa wo oba no aba abefa wo na wonyem yi wo so ma na mfa wo ade ekuro wo hɔ Kate ekuro wo hɔ ekuro ba hɔ ekuro ba hɔ bia ena memfa nkɔ Dr. God bless wo na oba waduro na mfa nye hɔ ekuro ma hɔ ada na oba abefa wo ada na ase wo mpene montoto mo niema yie na nya sa mema no bekumo ade echi ade ese bia o mo fa mo ho adwene hu se Kate wo no waye mobo
se wonu wa ye mobo atade a wo de be shekra eden atade a wo de be hye wo mpaboa hye wo bag hye de ekuta wo se de wusitie se de wusi ye wo ho na so Kate wo ho efe se wa ma wo ho efe na animu a emema be ye wo saa se wo ma wo ho efe ni dimu na wo ye adwuma na wo bo wo ho so na wo ye oba pa eno ano no mema ni wo na ema mant na sinka se mema ho ayeden mema ho nya den o mema ho nya den mo na maye mo ho saa ena mema ho ayeden amamo no munya omuma mo 1 cd anu ma the game 2 cd no ma the game 5 cd no ma the game efise mo ni adwuma bia ye enti mesrama mumu ho na mema so emumo na emom me twa ma me dem ni twa to no sa ma Eric ko Eric ko se wodi boni a wo wadamfo ye body din bata wo ho enti Timothy Joe mesramo modia na munso ko mu famra Kofi mesramo so me run about ehwa station master yesra so ni mu na fab ne bra yen ko djuma wadie no resource na ba ebonanim pofu omra meje na ade na wonye de sese woye yesra wo mo a onye ne ntantam na omo mfa ne mra ye na asumdue mra na wo ba yiwu a asotwe da ho ma wuko okay oba hu chichema asotwe eda ho ma wuko enti ye ne ntam me da fans of Akoma nsem was please the network is very bad sana fans of Akoma nsem for eka was say Akoma you are too much we fi ma vekro ono ewo edumasa where your WhatsApp messages was say Maa Akos the guy must be held responsible responsibly where you be bright nyame anshira papa and Jackie so ewo tachima was such a nice lady with a small brain osi oba fe fa sabia son sabia nyado na adwunisha eno ode aba na nakua was say I'm watching you live on Kings TV. Your team are doing fantastic work. Keep it up. Thank you so much. Voices na dear so send mobile messages dear mame WhatsApp no voices no one shani ntimi anyi amobo one oyema atiatia fo hin no eke no fo nya no fo nya nkwala dia eso ye de fem mema ye de fem nkwala emre no duru so ani age ya de Akoma 87.9 ere fem nkwala de ti ano akrobeto krazo aka o se de make no o endorse so ono ya adwene o no me ya adwene no fo de nya nkwala dia o se no fo nya nkwala dia so fo bebre krazo aka se no fo no de nkwala dia one me pacho ma me fo fem fans of Akoma nsem was say ye hwe no Facebook and YouTube so ka ho say ya taka Facebook and YouTube so live into almost on Facebook and YouTube and ya shefo bi so hwe no say Chrome TV and Kings TV ni nyina betimi ahwe live okay enti sesi ano akosi say sesi ano was say de enti o na say be ma no hwe already in Sano. Adia what the young Hano. It's the first one, second one, third one, fourth one. Because we're praying baby son. Or that's how far Bama be one answer no one. Marco Bato, Abaya didn't say. Kate, maybe I was in my essay. And no, do what as fast as this one. The Obeka won't see 33 years. Oh, yeah, sure. When you were the Bapani of 14 years. Number 2 Kate, when you fear say 33 years. Allahu Akbar. Any lie. Oh, and Ukrainian me. Mammy, we are saying buying. Me pacho nyankopon bo wi ase wie no na ko na be ka brofo maya ma brofo na teko ah na o mama brofo kra obai na o se na be ka brofo maya ma today I want to speak English today but Kate ama say ayira anekatwi so dia wo nyame ye wi ase ensuo nnuanom ne nnuane kakra bi nnuane wanyane nyina apple no ne mango kakra bi no ye no de ma adam ne yire ene okoye o ma bi Yankopon oba adam ho ne ne yire dom ko didu abaye Yankopon bebi so me se mo ada na ma woro mo mata so nwenti wensi okoye no so
Mago. Akoma. Nyame ko e. 7.9. Dabi o, me ka sempa. Nyame. Asasu we say susu obeba so no. Wa onsi su bi. Se onso Adam mo, che Adam ne yire no. No so be sasa wo mo. The time o ko di duaba no mo bae no. There's also we photo no. To mata so nka se enna no meka. Eni Nyame ba obi sasa na Adam mo wo hene. No se ya fele no se hwana ka kire mo. No se eni aduane ba na meka se mo nkodi mo akodi. Enu ntina mo dada ja no. Yeah. Eno ne Bible mi hwehwe mu na bra mahu se Nyame esi fom ni nipa adi nkomo one on one. Owie asase wawie epo wawie osoro wawie adeche ni adesai wawie ensuto eni awia bo wawie dia kade wode ase nipa da sani ensa se toaso ade echi na bedi dia enye Nyame asem so obedi fried rice so obedi nkonkonte so be ya ade echi bi bedi akole ebi bedi tuo safe abetie obi be kan say we emputomputo obi kura bedi dia wuo ebi bedi banku ebi bedi fufuo ampesie akanche galeni adua enchechira galeni adua awiesum ogo ni nyina no ade achi amanfo bedi ogo amanfo favorite so ogo enye Nyame asem akanche Nyame so bedi di so di mfa no owie me be se di panti asiesa ma ase on Ghana for pe ena Nyame o tie o ka jo bi kwa se ebe waso Nyame pa ebe yi obekọ aduma no wo se dem no de ase Nyame anye ye firiwa afisa mre de tie bia menim se Nyame adabroma eno ne na me ka manfo na kondem kasa da bi o ye bu Nyame ye gi Nyame di so wo ho ba ma nye niema nyina ne Nyame ye nye niema nyina ne Nyame ye ye wo de Nyame ye ne wo de nipa ye de nipa sese wo ye mfa ma Nyame ade achi a Nyame nya bo ho bai ma na o ma ade nya chi na wonya sode no pa ma wo hwa wo na wo nsa wo ho wo hweli da so ye adwuma mframa ni koba wano ye adwuma nkotodwe nyina mubu ya Nyame wo wie de aka ye wadwene adwene de wutiri mo no ene wo se wo de ye bibi na wo nsa ye dai ekọ wano wo dwene wa wade ho wo dwene wo kru wo dwene wo ma mo daache ba ma enipa bibi ene na mwie ya se ha in fact wo se ke chi wo nyina gu afu ase ko ya dos ya ye congested wo system nim we are congested ya na obi be kan brofo a wo hwe na nim sa am do vie esa na ateko esa na ateko mama ba fun ya mama mo ya ma na ate akọ ye na wo ba so ne no na wo kan no ama system na very congested enipa dos wa kejetia onya ba bi kon fan esese ya chichi bi gu afu ase ye chichi bi gu because edu wo a wo mu ni adwuma ye lazy people. They don't want to work. They don't want to work. Move on. But see, kejetia ehuche kwa yim. Kejetia ehuche kwa yim. Mako, uko fawo. Ena no me se me sofu ba ko. Osoko to fu. Oh, say mo di kiso. Mo di kiso. Na ja grab kiso. Dia ma ko o fro kai front wa se de. Mentia na me fa ya. Afi de kiso. Kejetia na no. Mo ti ke mu no. KTC. No no so I say for one and yin za body so. No I say when you say dey waka kurim no mama. Afedi akome do afedi no say na say dey over so. You begin so padane ne phone. Afedi ni bi say o say brother over so. I say o hunu dey ato boy no. O say brother me go to phone kejetia. So kiso bu na say o me da mama. So e bi di yadwe ade achi obi ni nadwe. Na na kwede me ke me bo a. Obi ni nadwe so obi bu nipa. Ade na wo Kate, wontimi nyusu wadwe de wutiri mu mfa mobra. Ye ja bibia ma nyame. Ye ja bibia ma nyame. Empa de bia na meka. Ye didi ho, edidi ho mpa ye kwana na 30 minutes ni ewie. Mo mo etopia. Break Jesus. Break. Aduane no. Aduane wo break. We yes and then cray buffers number can we never aduane so break demons wo aduane munye aduane adi hwinem wodi ane se Bible se me mankuma mo nso fi se mo de obone fo nso nkunim se de otimo mo no oso sire ne wo wi ase pato cross also you need the Spirit of God say omo ka nyame baye no ayi omo ya akwadefo no sorry coach no nyame baye afisa amre be o ne nyame aye awie obaye ne no aye ne sei nyame won no fuo wanchecha asase asase no na sese ahemfo no ton eye asa ukuruma asase sa na ye ne kotobi
Kate mfinhyia aduonu say. Aduasa 33 years. Obi asini fi awie. Ade. Na odi wo kan akwem. Wa degem say fu na. And we move say yana choko. Let it be a question, choko. Makola, choko. Niye bogum. Unsu ya frunya. Wuyamunye. Ana na okodi a won check wo yam ansa. O de to no abebo am. Niye bonye die se anu abo. Bo bone. Wuyamunye. Ukodi e no. E wo se o check wo yafu. Kate, check wo yafu. Check wo yafu ansan wodi. Check wo yafu. Pero adem to my ni ayiri na liba ko na aka ba ko ni chu odi jan to mani so on na wodi ade wo de wo yam no na ma wodi wo de wo yam no Kate bo breye efisi aduasam yansa obi asini fi awie obi wo proto yansa obi ma wo university 33 years osu adwuma wo su na hairdresser for no say hairdresser for no hey hairdresser for me see wo mo life no no yenu mi suro sama ya ena konkonsa enipo wasam ka say adwuma na afo de bi ogina obi apompom ya ntrase egina ho so ne konkonsa na enu ase wa brabo enema mi tu mafo se obra obi mumba obi mwaw ena wabo wo sori asori ntem na prantem dware o mafo nko school na kwadwuma pedwuma fa won saye pedwuma ne fa won saye na obi mehwe wabrabo a me se wo ma me kro do ba wiase na ma odu ba bia wo wie na dwuma se se ye tutu yi afi na ma me be do pase dwuma so afi na be ko ma mo se me ko ji start odwani adi wo wie wo brabo enti mami ntuma ayafo ne wo ebi mo nsua de wo ma be famfa mami Kate wo di nsamfo ankasa se bi wo di nsamfo 33 years or months according to entry kwakwenchi no ne wo no wase ne man wo ya ka ho 7 according to kwakwenchi no on se bia ono na atan na ni so de ya on de oso hu wo no na wo 5 eno ono wo we na ye 6 nti de oba we ka ho 7 nti wonim se bia atan na ni so de ya ba emi sese ade ne kwakwenchi nhwe ne ba no wase wo nya serious wa abrabo ane ne kasa Monday wo be sa wo fia ha Monday Kate wo sa wa ha ye be do so te se mo ye de agu kantan mu na wo anka sa be hu ni be si me se Monday program wo ye to aso I can say or the hospital no aka che doctor answer ko discharge no mra one panie man ye titriti no so mra one money panie bi o bo no ye titriti no money bi mintim no so mra sa wo na mo hu ko no ko wu anya hwe just what make you know come and remove your mouth from this case simple would you say I didn't buy your yes she was sick and ka onya na be say ko hwene ba no was why ready so be hwene ba no for 3 years so mu ne ba no ni mu da ofre wo si hia na ha foin ofre wo si hia na ha foin into ono no enya akoma mu nsem o be so obo aso obeba se wo hunu da woni na di nkomoda o go hwene ti akwa da me trese tie woni be ma wo no omfra wa o hwene ti akwa o wa nefa mame hwe mame ka se mi jira wo nyame sa sa akoma mu nsem da roma ye mi ano mame nkasa mi na wo de on ka no kre wo na aka no kre na enson wonya nwunu ba bia do mbefa no wo na aka no kre ma hwe sesie wonim be ma na ebeba o se wono de wa ready so be hwe ne ba na onhunu akwala no na nkama me patrotie be ma wo ba o dwane so won hwe no a nkoko hunu Facebook anko be fra ka se me ba ne akwala no o test ba na an kra je chini se adai no obi se ne ba no nam se abia no odi ago se da bi e wa no aba was I swear no wa try ba face was I swear ai so na mo se no na ni abre ampa na se amfa na mama no ande na mama na no afre wo se me ba ne akwala no na me pema ade ahwe nkra mi hunu wo se me hunu ne da mi hunu akwala ne da na Facebook akoma mu nsem na mama de mani hunu me ba no se wo ye tuntum so wo ye kokko onim se ne ba ko tuntum na kokko da na sa ne ye bobra wo de wo ba die edie ti na ba wi asiketie enwamu hima wo kram yode wo kan wo kram wo su agadem wo bu pa sa ne ye no we nkuntuno hoje de hoje sa kire bai wa ade ba sa kire ko dum be ma no so oba ye be hunu me mintum afo ma wie
na de America na hwe wi ase abrabo obi mom obi ho de America ma ka bi obi ana me say obi na mana na ni da fam no opesika afa Nibo be philosopher ona mana ni da fam owuru we go to people oni say 20 city na say group we tisu no pampa so wo de I shop so wo de ho de na mfiri to wo boto tentene wo boto eburu wa ni ncha be pu ko to be wo sika yemu obi de mfiri to na kofa me so obi o na ma o hwe obi sika afra to afa bi ni pabo ne fon ko he didi no obi ni bi ye adwuma dene na fa ho abrabo na tale papa wetima to okay papa wetima to bi mo ye mutiri ne sika ne de ye yesi mutiri yesi bitimi 30 million yesi bi 50 million etiri momo ye no yesi 50 million na ma ko die kra sa nya wo die kra me check e ankokra be 10 million de bi sa fesa ene wa ye na guso na wo de te ha enu akeke na odi siase na mframa ebo ho se ho 10 million watama ko ye uti na de siase na wo de ye adwuma bi tu aka eye na kete no timi de uba mu a e de e ba wiem me na ada me se te se kai ni nipa e kwan na da wo ye ma kai ya nya ma nipa ti wo ko twam no so hu se kai mai wo twam na so se kai na ba hu so be twam de be hu kai ni nipa de kwan ye ne dia e na hyemu no ene hyemu no de onya ye nyina no ano de onya ya no okọ mfie mienu no ejapade be na obetumi de ne sese so se ko ye ma no onye na de so obobra ena hye ho no duade ma na hye ho ba ka se me nya adwuma nye ena mire mo obetumi ka se me nya adwuma nye woto je na ni ato oto an so ata na so oto pa no pa ko bi etim ko hwe ma jina wo fra na pa ko si eni bonde nwe no kwaro on san no dwuma ko betimi de adwuma na jawa yase jawa yase yera bi se wonua ba so nia eya mo fa mu din no ntato mame WhatsApp messages na so ba me akosua mema mu nyina adwo ye de ha ya ha wase oni ukiro no mo ya adwuma papa na otie Akoma Brebia Saudi Arabia na ye nua ba man wode efri ba ye nyame enhira wo ye pa na enche ye betwa ye ho na yakwa akofa enkrato no aba na happy birthday sister Hetty Frempo mame wase enne eye ne papa Onra Henry Jesse ne birthday enti happy birthday bemena yeah ma happy birthday pa inshira no na woda papa inshira happy birthday to you Mr. Jesse happy birthday to you Mr. Jesse happy birthday happy birthday happy birthday Mr. Jesse beep nyame enhira Mr. Jesse so wa sister Hetty Frempo mame de na mayen ye nua bai adoye ya wo ye eya na bra dwene ne ntiase so nyame enhira papa wama wunyini chepa wase Maa Akos spiritual condemned to stop the brofo is breaking my TV papa na ma wase e body TV adai wase mommy the situation is not easy many boys are not serious in life. The same thing happened to me, but I know that God is wonder. My name is Mercy. Wase Akoma mu nsam ni Akoma wada obi biase ye twa ye humre ne enkofa ye dwade enkrato no ne ba na yakọ ahoma ne so wase oh I'm sorry we ye Idrisu wase Idrisu Muhammad eye ne din okay medas yankwa Herbal doctors at Dawson. Now so the name no near Gina dear Prakope. Dr. God bless. What draw or say a dear say a banner be drama on Nissa so Ghana. Obama Moyamre, Esha, Anna Awu, asthma area, and as a stroke. Why a Cassiado, any idea, a Kayade, and answer and queen, and Namunya who do in our betinete, Sasabro, and Asa Kaka, Munaman Sansa, and Nasa who low sperm count. Dr. God bless, Eba Sawi idea. Wakwampo Abawo, hepatitis B, any cocoa. Dr. Sabra, what your drop count that prepare. One more pair, I won't put your Udruha on your Caprabampo, Obama Bessia. Adebaqua Dr. Jahua dear pa, a crow, say diabetes crow, and now a crow beer for the Dr. Shea. And Nam the Juma Penty, the Dwana Bonamanesa, Obabra, Omafa, Yadiako, one Tajik Sienso, Ubaru Dr. God bless our Asoka, TV3 for Natuha, Frenon, our 0243 641860, 0243 641860. Dr. God bless, Udi and what Juma and Fatao.
ni meshia foko 2000 bookshop and stationery so wa santimantem ha na wo pe enwoma mitre books ade be ma wo ba asuade a fo ni kire foko 2000 bookshop and stationery enwoma wo to nyina so Ghana Education Service wajiatum se eye mathematics science English and social studies owo nwoma wodo e de ma enkwada ewo nursery kindergarten lower primary upper primary junior high schools senior high schools afa nursing training colleges awodo ni nyina no enwoma bi a wo pedi asua wade no ebi wo ho se wo pani nkronkro na ato a se wo tun so apoton so a eno so akwanya da ho calculator marker board drawing materials mathematical sets exercise books and afa notebook se wo pe bible version bia foko 2000 bookshop and stationery ewo Kumase KO4 KO5 KO6 and a KO old playing building ni mo 0544 000015 Foko 2000 bookshop and stationery any man na fuse Grow fire dendo. Hey, me do we are say. Like say grow fine dear. Ama why fine papa. Why fee? Sana also grow fine. Why no me show crying say. Hey, I worry for. Na dey na monya money agisia. Somewhere secret dey nie. Aha, grow fine herbal tonic. Ye moja drum nwa so aba ebo afoforo yie pa. Ye de yan kasa ye koko e na ahada ye. Entiemu hwam. Emu so de. Enti wo ye obi a wontumi na. Wo da no krokro. Ana wo da ntientia. Wo so a wonum ato a wontumi ne di. Aduane pampan fa so a na wo fe. Honamre we adwuma kakra bia na wo nsa ye otitisi. Afei wo ba wontumi mo ne nsa yie. Wonum grow fine mojadro no na ebo oni paduane siesie ne yie pa. Grow fine herbal tonic. Eye super. Enti obi a wo pa ne kese motu no. For the tremu e wo Kumase asakore mampo. Wo sabeka bi go all chemical shops. Ani ya bibidro depo bia wo dem. Sawo penchechemu fresa no mercy 0244596532. Anase 0264596532. Grow fine herbal tonic ana. Mojadromu super. No me. Akoma 87.9 FM. Akoma musem dwumade Maa Akos ma bedwafo ne yatra se ya yede Abraham won national song se ne ma African way kwanda mu ne se ma African way why fe pa umma eye yanika se Ghana ni ba ma enye ye na ye ka hwahwa nipa frɛ yen abrochirefo ka ho asɛm no in fact ɛna on edin Nana Akosua de mununkum that word mununkum no as akan ha ye de say din to wa egina ho ma ho fe so that say on say eye abo buruburo edin o say mo wo wi ase nyina so abo no ho fe yi pa eye buruburo nti ma ko no kurani o ye obasi ma ho fe na de osisi o no so nyame nsta ne mo mpa be ma bi na ye so onye ye say bi eye sa ahoya me ne ye da bi o be ba na ye be he wo de ni bi ya je o de na he be he mata ye de aba ha ya je o de na he ne yes fast dama Josie fashion Josie say what you want to say what they say mema de no so do opam wunya no apa obi ama no so apa mema de no kama no de ama condemn ne Pastor Julius so meni akua de ne wa obetimi apam ne maye enti Josie fashion Josephine owo bom so wani meet me there sports no na edin hwe ni mo Fred Josie fashion I was 0243 433 465 0243 433 465 Ofred Joa atade no sabe etie bia no wo bepam ede amao you know hair and nails salon you know hair and nails salon one also and I me makeups come here Fred you know I was 0244 509923 0244 509923 Ofred you know beauty salon one also be see when in baby awuko bia no wo behwe no wasiesie ade ama kama ye be kwa woman so ne ye frefo di nkomo 0246 0332498035 0322498035 03224988036 and 03224988037 0243 114497 ofra ye no ebedi enkomo na ye kwa woman so na ye ne ye frefo bi eni enkomo ansa na no Pastor Julius IBM and J IBM and J journalism school a man tete ye Keta otia se o kasa sa ye ne be ko ma ko tete ye o admission e da so e ko so courses a won ye no ebi ene
courses are on mo ye no e bi ne HND communications and Fabian that's 3 years, HND journalism 3 years, HND radio and TV broadcasting 3 years. Afen so ye media classes English, math, science, economics and social studies. Entry requirements no SON2, A level and as SSCE with aggregate 24 or better and as WASI aggregate 36 or better and matured students with O level 28 years or more. Accredited by National Accreditation Board, NAPTES, Ghana award-winning certificates and so and national service and so assured field attachment. We are yebemo attachment and so free. From so no boy 100 Ghana cedis. So pebia to ubusa ebitumi akembi. It's me pacha be menjo ben we work from your campus no Sika FM. Ye ben NPP regional office. When ya kwasini high school kwantepon so near new campus no so the man from ye ben ama from hospital Barakasi Rodu channel so admission no 2nd July ya etem 0542 170510 0542 170510. Hello. Hello. Good afternoon. Good afternoon. Akoma mu sam juma dia so ne wan ni o. Pacho we ni ka sefri Armani patafi. The only say ma konda ma tia se konda e ma no. Enye wo mu so wa wo ba ko mi no mi nsa. E nan inu. Nti Akoma ti wo mu so mu. Akoma de wo so rese bia Akoma bi kuneba. Wo di be ma foforo san ko no ho a. Ko ba de wo be ma ma no nye bi dia trade ne dia ma ne. Eki be ma ko no na ande we di ne semu. Semu mo de a police formula no mo ko hwe be ma. Me da ma. Yes so ya da so papa hello. Minia papa baby. Minia papa bi. Hello dia. Memena. Nyame be ndi akwadwofo table. Akwadwofo tem. Akwadwofo table afia. Uze wutu nza wo fe. Obi tira ka wo ye djuma be shede mo be di be ma wo. Afia de bia wo na ma wie ma wo tempintin koi. Ana kua de wa onante kura de sonti. Adire ho sta ne sonti. Mini be ma wo be ka sei. E wo mu se. Awo chi wo biasa. Wa wo nu mo so awo sei. But awo sia. So take wrong decision. I affect you watch you. Give me a better autistic way. It could be say, eh, Bia. My papa be crab by Akoma. When you get in, then pay. I was only then praying for you, which is a Bia K, do Nigeria, no near. You never realize a Yakobano, or Papa Bagas on Pell. But of a Bama quad before, Bama for Nancy baby dash, or not. But what the same as the Baman will be on Woodino, managing the Savior of Fano Wadiqua. So mo bi tin di suon na e bia na wo be man wa brabo ensi wuyi e bia na ensi wuyi bi de na mewe na no be hu ko fo bu mu a na nye mo yi nyina ankoyi kukurukuru mo sika nyina fa man so wonye mo bra enkoyi e di bi de mi ti oji de se mi nua be man wo tie o ma oba no so nsiri bi na ma no obo fa nyenye nsesua na mo ntu o mo fo mi nua be ma a South Korea de bi o hwe o ala ko a ma menchi o ne me ma me Maa Agnes, come in our show. Nyame Esha Papa, hello. Margosia. Mira. Good afternoon. Good afternoon. We didn't baby afraid for Akoma mu sam juma dia sunie. We need talent. What we need talent ya we need talent I want anybody no. One rabule. Margosia. One rabo yankwa. Mame fa wakwanya mission na mentia obi na odia anabo mame fa wakwanya mission na mentia for Sinaderi na mentia Tony Best Tony na danfo na friend Tony no wa yet say Tony Best wa Akoma kra izo Mame fa wakwanya mission na mentia odi fashion wo the person from any second post for margin bread a o mu tiu e drew by this time wa bia from bia go e was the person na me konye o mo kese mame na me oba no so na je wa ye ne part de Nyankopon ka so wonye no e no en go di so a wo ye no enye ono so an ko ba ne kana no waduru akora wo ba wiase a no ni mu hwe no ma kosia wetina de enya nkwa enya no ho de dia ayi ka so fo no mame na oba no onya abotre yesi no
see the woman who see a woody program reaction. You will say yes, so we could not die. Now, my uncle Akoma, no card of one maybe or not, Nakuma can give us some money. Yame Yakasa Papa, Pioneer Bema, Enokasim Akos, one beg from a Samo, Moon to a Katie, a for ye Papa Mame, and Tessa and Emma Befana for Hello. Mira. Good afternoon. Michia, when you kill here, Yaju so Bemena. Well, this year, why didn't you, Robert, because of you, coaching Granza? Bano, why you mistake the papa, because Abaya, Wawu, Illumidia, only Bemada, also was a Usha Wusi, what do we hear? Cashaboy, Mubana, no ambassador, about Walu, because I know who's there, and Colan the Blue on it, Mamacus and Colanum. No, dear, onward and about 4 we know, what it's on any day. We are sure, sir, on the wood by Yanshama, Yabano, no one children into Padauroma. I am a fan of being to Janayano. You put me at Anitani, Gata Kamana, or the Bibia, Ekmia, Yenia, and what but that's it. Yame and shower papa, and Minfanto another young comrade. Okay, or see a fan number being 2 man or ya nowadays, Sikafa so. It is 0245301462. 0245301462. Hello. Hello. Good afternoon. I'm the good and I'm back to our promo. Yamia Dumo, Yawaya now swear. I've done you no more food to a dam with the Mayanti, Mamma, a children for Augustus and Madden Day. Now, I'm going to do the black and I phone we are seeing now more black in the now, a young and do I got dancing pepper. What is Lamo? The law who you pan and the Timamuha. I got him tomorrow. The law who pop. I can't say. You know by now, I was in a club with the blue mark. I was in a club and not to papa. Let me tell you, a collection of instruments, you come on a bomb, pana, a boflas in Yamutino. A battle and tell you. To my next letter, but you do no Yamwa, papa, what can I love for friend? My boy is what, who told me for the Dia, who told me for the Dia, I say, only a difficult anymore. Feelings now, I would do so. Then I began to have a time there. While I look for a bath, I know today. Can't see more. That's why I know about the PK. So, let us let them money do what, almost what two college do more, or make sure anymore. Or once we are now put the bomb, my beer, or we see that. I don't know. Yame Ensha Papa Minia Bema Francis Weja of Germany was a kate, a sunset kate, and Miss Kenty, and a mema, and a comedy in a mema no, take advantage of NTM. This is off. This the Patromuti Crony Dinam now. This is off into no album. Quite that. Brofuba, my man can come out. Brofuba, was so different. This is off. Was it when is the canteen a memano? A fair fancy community, and Yamuano, see a manisika, what the ye be beer. Or no so be busy memman and Yanisabia Yadarama, a Yanama Buania, Yabuania Muano, a Yana Dosso. Hello. Many a bame. Did you so? We are Bema, a camp of Rofi, Pamuhawi. As we get away. We are Makunta now. I don't know who can say Dynamo Amsterdam. The Movie Amish. And I'm also going to this himself. Obakuji. Wabana kind of French. If we have to do that, yes, and I never would go at the course of him. I was able to meet the BB and then Kwano one more. Who show Gakra? What if I can? What if I said your bank card is actually Kashia? Which means I says, oh, papa. Who says it was here? The nobody being what to be any. I dear massively. But then, make your wife back out. Yamisha, papa, young quay, hello. Hello, Mama. Mira, your monitor way. Your family poji, Mikasa Fifa Bijaje. Mamicha, Mama, when Yamisha, Nejumapa, Obama, Ghana, my name, Akumati Funina. Mama, wait, Akuma Jumapana when you condemn Maja Tumbayamo, my new Yaboma Basso.
ye muma ye won chen a yiti die enim se mo ye adwuma pa ama Akoma FM ne Akoma tifo nyina na me come asem so ama me ya wabetina hoyi in fact first all take assembly die na me condemn be man pa because condemn be man no ye course no wanya de but it say no we hu say get ni di ho to chacha too much areho se oba ema boarding o ema boarding by mani biama mugumane ni mu asibiri mi gi ya wo mi se sadi we ema omoma omo ma na ema ne yes no ma we see no ema mpa ye se yankopon be shira na wasesa no eni ne dwumadi a wodi amin sha papa hello Maa Akos memu ha ba kuma mu nsam dwumadi so yo meje mo so Jowa oh I am akako ben konem baba ko pe I'm here peki number 2 for ne firework ma stick to firework ba me che obi bia na Maa Akos ane kesi awumta reho ne mo kakra me kan say edi kan ni makuma mu for da bia me kan team no enye team kitu akon ne passengers na nakuya akabo mu akosia mu nye team kitu mi nse mwa kan pete mo yen sam kan mari she o ma mema na oni o madi kan ya wo no so na ko bia hwe nemba so o mo hwe se obi aba hwe nemba na o de tande o nyinta na e wo sisi an be ma na ye ni se de Akoma mu nsam for mba chena ba na so ahwe yankuna so wo awo so wo nya ne ba na se case match na tna ho na hello hello, good afternoon. Many of them are within the baby. Me do what man pono. Me ka so so ade me de nyina. Ni biane na na pom papa. Ma ko nya me sa no be jafo nyina. Eni adwuma pa ne sompa no tum Ghana na nya santamai. Na eni aba no na na pom me di me ho ya papa. Di emed mo. Mo bo ta abra na se de yenya bai bo yin. Hey, mu abaya 3 years. What the count over Mamuni and Semua. And Mamuni and Semu. And she again Yansan and who say, as I buy a more bank. 10 years, they are so being paid because I know my Aqua and my man, my dinner party team say, or say, we mean say now, should be one show. And another man said, Mokokomani, I felt to mine and I'm a woman. And to about Mamuni and San, so being paid at a bear man count. Now you could share them and what them there, what them, what you hey. I just said in previous, I would not want to meet you. And to really a few and maybe be not said in previous, and maybe my name more. No more, not a month, no mind someone. More say you, tell your bayer, that they are no more than motto. Tell your bayer, tell you, you never, I think I could any of you, that was in the future. I say, well, from so. Now, couldn't go on 7.9. Nyame esha papa. Kwasi Juda ICBC was say we are proud of you guys. Inti Pastor Elishabu Yadamasi papa Savior Fus. Din wom aduane ahoɔden wom wo enidi saa kwamesere o pɛ aduane we bi nedi o sapa na ɛha wo da na dwa ntumi na honam dua nyina tutu ka ho e wa no sheki onsa sheki pɛ food ni bi nedidi wate ɛno na ahoɔden wom enuane wom Dr. Xavier say trumika ka ho bra na beji aduane ni bi a ahoɔden wom wo. Okay, it's Bomodia Savior Fus by now also Kwakwajo, dear Dr. Savior Kachina Benya Savior Fusu, Bomodia and a friend 0577 201 495 0577 201 495 and 055 5789698 055 5769 055 578998. God damn, grow fine. My phone, me and my head off. Now, me person me kesi anka dure be mama kesi e grow fine mo grow and wama so no nim yeah say that e bia no lose appetite appetite na te ko ntimi ni abasa ntimi de dole so nu abehu se wonhu ne awon fanfa ba na sa wo de grow fine obi wa da wontumi na ana do obatwini mu kete so saa ne ade a grow fine na betimi aboa pa waposo e ye wo ya nkotodwe ye wo ya ni nyina grow fine betimi aboa eni pe bo odanyane anopa obi amọ no bataka se ya bo no mako wo de ni grow fine afi obi a ontumi ni didie
me come for grow fine with your original bomadi na ma sa enka grow fine mojadro benya be o Mr. Eba kwale na keba ashtown room smart heba oboase Fred Meseba api dankeba pia leaf kan heba shop biamu bowra mu akacho me say me to grow fine edro no abema ma grow no my fine no na ya vance no so nam enenam enti wonya bia no wagina was me to grow fine mojadro amasa nyina jatum one in town na shane so digital heba clinic yen and ye the grow fine aba we be wonu ye wakuma say American runabout ye by Bank of Africa for grow fine I was 0244 Dr. Grow Fine friend was 0244 596532 0244 596532 Grow Fine was say Ube grow fine. Eya Uruma Fertility and Specialist Hospital. Ahona nkola ni su emani isu so ukunu nsa na monkoje ahenansa ewo ho de upe bia mesre okone koje bi wo diabetes oboa wo ho imesi ye doctors ne de omo ya ade ye nurses ne so ya ade etika wo hu ka wo ko na omo beboa wo pa ewo ho sabe penalty mesre woda enya banko a ene de emasa bi obi ofre ne wo bonini anasa krawa ewo Roma Fertility and Specialist Hospital na ebomo no ya diabetes hypertension diabetes and stroke cancer ya just say eye ba ye be me ye tutu ase de kuda ya kwansa mabiem na efidie mu fidie de Roma Fertility and Specialist Hospital ye de wo bie a doctor fo kwani ne ntini ye ho ene won mu wo bra esu ebu IPT junction ye benesu ebu fitting shop wa frɛ 0204 227 858 0204 227 858 and I say 0269 987479 Alaska Star Enterprise Marco ono the original wallpapers papa adiaba adwaman so wa krabi edifi Germany Canada US and Spain France Italy Denmark Sweden the aba eyema aban adwuma yefuo nyina and ankronkro companies ayabiebie hospitals obenya schools offices ne ade be bibiara and sorry them radio stations studio say be ho be bia wo dem o ho be bia obetumi edibi design ho or color bia or size bia bi to me enya bi open those po atua obetumi ehunu Alaska Star Enterprise enu ti bra me se wa da Alaska ri makache so original wallpapers ye nton fake wallpapers bia we akache ye wadum kumasi ye ne boss fm na di hwani mu nebom ye ben Prudential Plaza and Creative Tonland oba ye butu bra na beje original me se original wallpapers for 055 4114878 055 411 4878 Akia TV3 Ghana most beautiful Ghana beautiful wuji wo ya wo ba wusita wusimba ubosi wanantu wo na se anu na me kai so yo ba na hwahwehwem wo hwahwehwem na hu se wani ma te se kosia wanantu te se aigwa so bode wo to te se mpompo wo kon se akuyaba wo no fo se watermelon sawa bani bi na yehia Ghana most beautiful oba wo ho afe etika ho na wonim wa mamre wo krom na mamre enye bia sa oba no na wotumi ka wo kasa ni yi asante ba mu ade wotwi yi enye dai wo ba ena wo free upper east upper west ye fa wonim amamre no wo ukrom no anna me pa cha wotumi ka brofo awrunui aduru yu wotumi scroll na ni nyina me pa cha brofo no ede o sama ni bi na yehia wo 18 to 30 years me pa cha mu yehia mo yenti Ghana must be beautiful obisi no nyame ya aduma kuma se Mecklin Hotel ewo be ye butu se bontuku menya so menya enu timi se wa da ma na memra wuji yeso wuji hudia body that's all no enu ti bra Mecklin Hotel eju adam ebusumi ni that so de 24th anopa no so 7 a.m. sharp prompt na just say what do Mecklin Hotel Ghana most beautiful audition no ewo ene nyame eyadomu a yede ebebenti bomodia na register na wa fill forms no www.fertility
3news.com www.3news.com anasa ubetumi awasape with the video ebe wasape ye 0542 448297 0542 448297 and 054 8390 dress code no jeans jeans black tank top black tank top and jeans and wash your hands come na say wa wigina so Ghana Most Beautiful 2021 rediscovering true beauty and unto me say what about Diana Bra never my sister had to say me adum adwa da kuma mu 17 sister Hati yenye udeni uyebwe sister Hati yenye udeni uyebwe sister Hati yenye udeni uyebwe it is a papa na tiena yenu abayi na Kate yanka say ye gigi bibia de ma na mo bibia de bebra no so and yenu abema Robert Fonso were doing was sending 100 Ghana cedis abase farmer Kate na on farm to bibi any on kransa yenu abema bi so ba man so no bi say anya bia say wo mo person bre ni bibia me so person bre ni bibia enya hwe obetumi e de afa 0245 301462 0245 301462 ebesi mia ankasa meso na me de amano grow fine na meso so wo how who problem be a bomodia na efremi producers na sade ye kete de na ne kunu ya wan hwa ne mam yenu na wafrei na ye kan say Eric enso afre so obeba dwoadan de na nim say wanya resource ya no and into betu ya 0246 824549 0246 824549 0553 672173 0553 672173 and 0246 903987 0246 903987 me producers numbers no what the first one of answer be so Marco just say empatase majo antafo maame yesi we bia tum kuya obi etie bi empata ya majo antafo maame Nyamisha papa Mavic and ni kuru Mr. Bosompemu wa Germany so and a sister say wa me nua bema Emmanuel Kofi Ampofo and a sister Jimai Makwe Mr. Fosti mu nyina no ya chiacha mdwumadie mo hwe bia na ya Kings TV and a Osei Chrome TV ya YouTube and ya Facebook no Facebook ya Akoma 87.9 FM YouTube Akoma 879 FM Mr. Wada wo like no comment no wa share na YouTube no wa subscribe ya maye bo wo fie e wa safo of big love I want know ha big love radio I was Spain BJ taxi driver patch number 2 bietum at the information center Kochi Afetia I report at 32 Kochi Brafedu one also ebietum e carry zongo assemblyman on also ebie etumu live ya da mo nyina se medin ade ma me akosia me ma badwafo ene ye de obradwuma de ebra mo nyame ya domu a adwoada webe mo besan atianka ebio Monica Quatin wa France Nanama US and New York Gladys Nkatia wa UK Siesta ewa Germany Abraham Jane and ye Facebook ni YouTube ahwefo nyina yeda mo nyina amase mo share ye nyina no yeda mo ase na ye site adwamu biem papa ya deketa heba grow fine say we see edin ya kan Dr. Grow fine Dr. Grow fine say you need Dr. Usubie David Dr. Grow fine Dr. Denti ni from Grow fine say o hwe de ma ye ya ma no Grow fine ma ye fresh ya na ma akusua enso pai fefefe ya the Grow fine ye de entimenka ye kan say Grow fine nyame ya da Grow fine me ase na ye hwe say ye ka Grow fine ya efri hene ne ba ye yo Grow fine ye mujaduru a ya bibire mu ha ya ne ya no ye de habanro ani koko na ye adura efre ne Grow fine se emra emeyi yare afri emogem na nyi yi srade emfri ntirinum se de be ya nipa emma wo yare efisi ya na yare bibire sie yen enti na ya bai ye ba yesua de kakra na fe ya to aduro
na ene aye first day dia yesi bibia efa ye nua ma no ni kan nti ne menstrual disorders na ye de hyase because ye yare a ha ye nua ma no na ha wo mo so ya na ha ye so mema ni bi mfiri se obi timi nya ne menses na musumi mienu ne ntwa ya na mema no so asem o ya ato ye nti ne ye become menstrual disorders once very good become menstrual disorder na chese enya de papa chese bibi esi ukwan ema wo ne wo ho ema wo nko wadwuma se de sitie enya sa ne nyame bon no nti eye disorder is not in order nti ye ka disorder sa ensabuo mu how a ha ma na ahwehwemu ame hu se ye yi ma edu bia esi ho a emu nsia wo menstrual disorders na emu nsia no baako onyaba baako benya fibroid baako ono de ne kokra obe transfer amane baba a ne de ne be severe achen ono ne de baako benya miscarriage baako onya atenka ena baako so ne menopause odura obenya problem bebre nti yehwe ye nua man na yehwe omu a woni omu si so bedu sabri ya otumi se baako enya aba emma bebre fibroid da omu yam enye bibia se menstrual disorders no ena omu ahwini na nam se ye nti yare na sininti ye fa ne se normal obu se oba bia ja otwamu na otwini wi a ofise normal but one hwe ya so bia dachi no bitwa wawo so eye problem bebre na menstrual disorders na ka se ye tia se de be ka se yare very good na yare ne ebebubodini ni a kire wo se de sitie na wo hu bia na wo de atu trim se yare ni kwan se wo de diagro ye frɛ ba ko ice cream period ice cream say the pa ice cream very good your ice cream period so menstrual disorders enti eno oba na num atu wontimi ne di tofe de hye nanum drinks nkwa na wodi nti yawo nti wontimi ne aduane bia je say menses na twam ice cream period no ice cream period no to one day aduane bia na obedi aduane bia na obedi tofe banyama eye frem adia drinks ni tofe na e ma yawo no eye kese but woman aduane bia wontimi na num atu hwehwe grow fine wonum beto no ice cream period so wo yoba na enedie Dr. Grofine Ekano sa wunya menses na wo ko na aduane na ntofe na wudia eno no ice cream period no na adro ni Grofine very good okay Bako premenstrual syndrome very good on the aka na wotwe ama menses na ba no ne wo kam obesu saa kopem se time ne beso if say moja na eba na ayetic moja no so se ba se nsuo ni kwan se ba se wo nti ba se ewo no na che ma problem wa ya se be ye wo ya saa kopem se ebeko nti obehwe groove fine anom ye fre ba ko amenorrhea eno de be mfie dunum na menses na mai won so wonya wo menopause 10 years na mai onyem so won so awonyem do so bebre 5 years na mai de o se abantam kra bia 1 year 2 years na mai ba for frasa no maka e problem kese pa Dr. Grofine na no eye ebia wonya nchimai obechima no wachima wie na wachima kra wie na atiko e problem ye be kire ni nyina ase de ntia e basa okay ye frɛ ba ko menorrhagia very good enso de moja ne ba entwa moja na entwa da ebu wo ha abuso mi na moja ne ntwa e problem pa very good obi so de eba tot eba na o kira emba 5 years na ma obi wo ha o amount ne ko betimi anya menses 5 times unya eba na atwa omu ana aba very charity e problem kese pa unya grow fine bibia be kama ye frɛ ba ko endometriosis very good sa nipa de nyame amoa no a onyaba ifise na awode no ekwan adam ana eho ate ama onya ne menses na ne bi san fa akire ekọ nti wutu kosua na akotom na asɛ no nti wate a omse ye de wo hospital se ye kɔ horo awodie to wan hwɛ yi a onyaba ba akoso wo hɔ a ɛyɛ pa friend dysmenorrhea very good ofefe ne ho na ne na kokomo po wontimi ne dia kopem sɛ the menses no na kyesa vomit ofe omukra o ma adwuma titame ne beso obekra o ma me so ma me to obi wa adwuma no wo so o ma adwuma o da problem eno ni endometriosis no wan hwe ya ema wo nyaba eye problem na we ye kan nyina eye adikitwa bi na kopon wa ma oba bia bonini okay
nyankopɔn a ma oba bia bonini wɔ asase wei so nso wanhwe yi a menses ɛma wo nyaba na ne nyinaa ne sɛ nyankopɔn ama yɛn ɛma hormones bi a ɛfrɛ no estrogen ɛna progesterone ɛno na ɛbɛma wato nkosua wafa yɛfunu wode bi anya menses na saa estrogens ɛkɔ soro bebree a ɛyɛ problem ɛna ɛba fam bebree a ɛyɛ problem to sɛ wonya go fine na ɛtumi manage that problem no nti deɛ ɛka nyinaa no yɛsɛ biribi imbalance hormone nti wonya imbalance hormone so a ɛna wonya saa nɔma wei no nyinaa na sɛdeɛ yɛka no yɛnnua mmaa nom ebi no sɛdeɛ meka no nyankopɔn de wo nkosua nyinaa gu mu na wabɛtena asase yi so wotɔ hɔ ngaa nyankopɔn de nkosua 1 million na agya kwan bɛduru asase yi so 1 million wontɔ sɛ wonya wo menses na aka mu 300,000 ɛmu 700 no ahye ɛfiri sɛ wotɔ hɔ no akosua no ɛredi ɛkɔ ɛsa asa kɔmfo ɔnya bi ma wo hwehwɛ grofan kyerɛ kwan ɛntɔ sɛ wonya wo menses na aka 300,000 ɛmu 300 anaa 400 na wobɛto ɛno bi na wode bɛnya wo menses wobɛyɛ abortion ɛno bi na wode yɛ ɛno bi na wode bɛwo ba nti nyame anyɛ w'adom na wokɔfa aduro bi nom sɛ wode saa akwadaa baako no kɔsie kosua no nyinaa firi mu a 15,000 na asɛ 5 years na mmae 10 years na mmae woa na wahye wo nkosua yɛnnua mmaa no bitumi kɔfa contraceptives sɛ wo mu prevent awoɔ kɔ na doctor ma the right no no madamfo wei faa bi mi so mkɔfa wei ɛbɛhye wo nkosua nyinaa ma nasa wobɛnyini na wopɛ awoɔ nyankopɔn a mmɔbɔnyini enti mmerɛ biara na yɛkyerɛ sɛ hwehwɛ grofan mogyaduro no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛboa wo yɛ nɔmba yɛdedi dwuma yɛ 0244 59 65 32 0244 59 65 32 deɛ yɛka atoa soɔ ne sɛ wo menses no wosɛe ne na a womfa wo ho nni wadu menopause no ɛno so yɛ problem nti wobɛhu wanya ne menopause wobɛkɔ na ne ho hyehye no ɔse woma no aduane koraa no a wobɛkɔ ɔsemi ne dii ne nyinaa yɛ wo menses a woanhwe ne yie nti wohu sɛ wowɔ saa problem yɛ bi a wɔmagyina ma grofan ɛmɛn wo nti problem si abobɔ so ɛyɛ ice cream period premenstrual syndrome ɛyɛ amenorrhea na mɛtwa yɛfa mmerɛ twi no nyinaa ntie yie sɛ wo menses no ɛmba bɛmfie num mfie miɛnsa wo menses ma yɛ problem ɛna ɛba nso ɛbiba tot very good obi wɔ kora ne deɛ ɛba bosom na ɛba ko wawie ɛba ko baako pɛ wawie hwehwɛ grofan mo obi also abosome no no betimi anya menses bɛdu 3 times very good obi nso deɛ ba entwa da bia pa de hyɛ no onim da bɛba mu a na aba ɛyɛ problem hwehwɛ grofan mo gyaduro no number no yɛ 0244 59 65 32 0244 59 65 32 daddy de kakra bɛ so mami febi so mami yɛsimi ko bi ma ka bi deɛ yo kakra mɛka ne sɛ atiefo nhyɛ ne nso sɛ grofan ɛyɛ mogyaduro na ɛyɛ bibiduro sɛde yɛsia packaging no wanhwɛ ni abɛka sɛ ɛyɛ buroni aduro ɛyɛ bibiduro na dwumadi aduro wei ɛdi no deɛ yɛbɛka ne sɛ yɛntwɛn nyare ansa na yɛano obi hɔ kan so ɛna sɛ wɔn kan deɛ mɛmɛ nyare ɛnyɛ saa nipa bia mogya wɔ nipaduam ɛsɛ onya grofan na itimi ma mogya no ɛsɛkuliti yi me sayi me titriti me na yi me titriti e kire se wontire ni mu asisi se mu sisi saade na ma ntire mu sisi se mu sisi na mogya na antimi anranne ya ubenya symptoms e kire se bibi ekoso ni padua okay ntini na ma won sa no na yi titriti no e yo mo se ananse ache me very good ananse wontimi nche wo bia e mogya na antimi anru bebe se duru ho ntem na akobasa afi wo pressure obi timi kasa makoma bɔ me pere sɛ wontini mu sisi na mogya no antimi anko yi a akoma no deɛ ne deɛ ne sɛtam bi ɔmpɔmpi mogya no nti ɛba ne sɛ agye sɛ ɔde ahoɔde foforɔ ɛne pɔmpi mogya no nti bi hɔ no wakoma bɔ pere wonya grofan no ma ɛbɛtu ne nyinaa ase obi se me deɛ yɛde mato aduro so mɛtumi anom bia na mepa akyɛw ɛyɛ mogya duro nti wotumi nom ka wo nnuro bi a wɔ ɛmfa wo ne aduro bi a yɛde wato soɔ wobɛtumi anom aka grofan ka ho deɛ ɔwɔ diabetes wobɛtumi anom bi deɛ ɔwɔ pressure wobɛtumi anom bi deɛ ɔwɔ ulcer obetimi anom bi problem bi a wo fam no betimi anom bi na se the doctor ka no menses de menyi mfrim emma no beka se na de mo de ye de ye nka ho ana ba me ka no korenkyerɛ be ma ye ba bia ye ntini
entini no so mu si na se moja ntimi amfam yi a wobɛkasa wo ba bi nya adwuma yes oba ma nya adwuma sa and ye maka wobɛkasa oba ma ewu very good entini na entimi ni afrisa ni ye ba ma wonya grow fan no nom enkrofo frem sa edro no mo se moja duro ba ye no ma sa de ye hu no meda mon kam ye hu sa nya moja duro nko a ba de ye ka ne se edro de se wo fa bi nka wano a de ye ka hu nti ase bo modde ma won sanka grow fan enye na wo ba bi eton wodro bia na mesre tiefo se wokọ abonten a men ka ne se wo pa moja duro ne bi ato sire mu se me pa grow fan moja duro ne bi anu nti ye number no fa edro ni din save number no se de beya obi wo kodu ho se ye edro na me refi o wo frɛ ya ye be kai wo ba bi no ukodu ba bi na wunya bi nton so frɛ be kyerɛ ba bi eto edro bia obenya bi ato na eto edro bia ba bia obenya bi ato na emo mmia mbabubo yi eye ba bia yetu no wo pe bi eto akogu shop a ukọ ho a obenya bi de di kan eye Fred Mense ho e wo KU ukọ Kolinak ho obenya bi e wo Ashtown saa so e na Apidank e wo Mrum Mr Herba e wo Mrum Danny Herba e wo Mrum Ikof e wo Ashtown ukọ Smart Herba e wo Boase a obenya bi wuduru eya Asempa Pharmacy e wo Kejitia saa so e na Taus Herba e wo Adehyeman Samdora e wo Kejitia Habme e wo Asafuleba e na Tinated Herba e so wo Kejitia Tinated ewo Sofoline. Very good. Tinated ewo Sofoline. Chris K ewo Espresso. Blazer Requa ewo Kejitia. Asempa Pharmacy ewo PZ Edum. Ene mmia bo don cake. Eho nyina wonya duru ade hia ne so betimi abo aduro ne din. Na wa kire se aduro na ye de koko ye no. Koko. Moja duro na ye de koko. Aye bibiduro. Adofo na so eye bibiduro uduru ho abomode na frɛ yen ewo 0244 59 65 32 0244 59 65 32 obitimi frost me line na I busy pacho eye WhatsApp number na me de ama no obitimi a voice message na odi aba yetia ye no be di ho ko na grow fine digital herba meaning say digital herba and the grow fine herba e mo kira kwan we ye wo Kumasi amoko run about ye ben Bank of Africa wa into do na so hwe grow fine ye no be din komo ye number na ye 0244 59 65 32 ye do the spelling no ye sraw ye de tudwa na amanfo ahwe de ase GRO FYNN grow fine makes you grow fine. Grow fine makes you grow fine. That's it. Grow fine. Ebe ma wanyi ni fine. We read the ebe ye fe. The wapo so ebe ye den. Waba besipi na be ma so agina ne na so. Moya the doctor nyame eya adumu a ye besi ehia bi. Ne chia grow fine fo nyina. Obia so chia. So nyina chia. Nyame hia mo pi. On shamo so. Yeah, sorry. Na fe ya de dwumadi aka ato amuso ya damase ama momo anitia ya jimo grow fine. Akoma mo sama yentimi unu ya ama brabo ya me pasa ama meni so tamio refo ba me na me yenio Akoma mo sama yentimi unu ya ama brabo ya me pasa ama meni so tamio refo ba me na me yenio Galaxy Max say it tight Aba kunchina danfwe Aba kunsura redregu Na trokon so akase Insesu oni pankotna Enunti mi ye madwin se Mehwehwe me dofo pa Me a me mfimpade Nenka me ne no obreya Enso mpanyumfo no akase Awore ni kwa wore pa The station with the best music. Best music. I love the music. Akoma FM 87.9.